hobby. If you know that time, I say, okay, that. By that time, of us and Johnny, the Homa getting Anna, I figure, Antigama, you know, the guy would be a good thing. And some say, I think I find the matter by Chelsea. If anyone can pass and Yabate, one called Barbana, you will be every day. I think I can announce them as a man assassin. I don't know if they do not. So, this idea, I say, it's me for this idea. Yeah, after all, my money, the country, Okay, Danny Adina, what do you know? I won't see us here. Okay, now winning na dudua Maa Obanyam. Me just maybe I want to be question as say winning Oba have sex here. Sex the dudua Maa Obanyam winning. I won't throw it. Unless no first girlfriend and who about? What say? Wow. Okay. Now, when you say when Obada Dako Kurana say or when danger obey to me and yam Dakurope 2 minutes or who esano na egumwa Naso wo danger when you say obey to me and yam. Okay. Enti mami misa oba ya no so obedi nasen e wo dem. Obedi for this. Osi na wotwe. Oso oba adwa da na okọ kwasi ada. Obedi for this. 4 days no ka first bibisa wo woni ni da ya. Obedi no da ka for this na. Ba ko pe woni nda ba ko pe bia ka no na wo bia edi na ni hwadan. I'm back for ba ko pe. I'm back because must say you were bad so na nine na ba ko pe eno de am trying me. Yeah, I'm about to 2 times and I can be fast. I'm very soon at it. You got the back of it. How many years in it? Oh, I last year, 1 year, now 1 year, some months, Saka. Nache, nti ade otu wo abrabo mu last year bia no bia ni wo awokai ye pasem no mu no kura na afa ye hunu nia ye be ye na akura ni benya papa se ye wo na wo be mu ahwe no se ye wo ye be hunu akura ne papa na akura na hwe no no ma ye otosom ema ha o my Ghana emfie bi edi ye ni mu na o se Daniel wo se Alice wo hye dance ne pe and then ayadan na mushia mo ho e wo Facebook friends yanka pasa na ma tin sekra enti woni no din komo like mu chat ya for months dudu osan and years and sana
like mumitie oh Yaman the class dan tatukan du Yaman the class dan tatukan manchati enru okay na say we reach then we fie because so we need di nkomokra na your friends keka we nkyere no we fie onim we fie obeba ho enti we na we kyere no we fie ma ne bae asa una kyere ne fie na we kyere ne fie no na we senka we kyere no ho keke we ma ye den like we kyere na ye den me pa cho metie wo dani 7.9 FM Akoma mu nsam Jumedie no ne bre na aso awia yede ebre wo no ene eye mid week ane nyame ahwe yen so dwada benada ene eye wukuada Akoma mu nsam Wednesday edition na awia Maa Akos menem abedwafo ajedwa yede ebre mo no enu ntino bomodi anse ba bia wo bia no obeka ye ho awia yi se wo behwe TV a eye Wabian TV ena afei so onua TV obenya bi ahwe wo Facebook Akoma 87.9 FM na obel like and page you know what comment na afei wa bomodi asha maye no maye monsters YouTube Akoma 879 Akoma 879 subscribe and page you know na ebomodi a bell no so na sabaya ebreso a onso betimi enya notification no wa woso de ama foforo pi eno nti bomodi na ye ne sama ye at the information center Kotwia Feti a Big Love Radio Spain Otaibo Radio Modern Ghana USA OPD Radio GH UK FM 97.5 wonom ebiemu ewo Techiman ya eno enya asem keto akra manager dache hene si wabiemu weni Asopa Online Radio Asafu Pokuska Palace France also womo ebiem mpaboafo Atonsu market won fa Akoma mu nsam Jumedie eni agoro kora fans of Akoma mu nsam aduana bade ato Maa Akos great family fans of Mama Akos ya dan Akoma mu nsam platform no charity group foundation menua ba benagin happy home where ato happy home WhatsApp group no eso monkoso na monhema ye Niki Pizza fan club and also ya de ato so Niki Pizza fan club UK also Akoma FM Robbie One TV Onua TV ubenya Akoma mu nsam Jumedie bi ahwe meso hu amonhwe wo YouTube and Facebook no adawroma ene die kwan so monkoso ana monhye na saying Facebook nyame atom ya boy homoden pa enti monkoso ana monhye ewo Facebook ho emfa ema ye pa na program yi entumi enkon kan first story ye Piwak natural the 3P garlic mixture ba enafe growfy mojedro womo na so ya sene yenkwan na sade abrebia ye ne abedwafo ye no womo ema ye update wo efa case sa ye treat no bi Pastor Julius Akwaba Mama Joshua na na kwa Akwaba Evangelist Akwaba okay update ben wo ho a ye be ma ye tiefu hu no ma ye tiefu na enenso na okuada update wo ho ne yero Akwasi Boaten eba ha me na twetwe nkomo na asem nya ne se ne yere agya emma agunu so a akwakọ ware fofo ene no ne ba bia obo ne bra na se bi be ma de obeda ahwe nkola osaye mpa bodwuma ntina yesa asem no mu aye ya pa na ma update wo no se ya ton sa frɛ ababa wei senka one abusua ne beba abna Sarah ye ne na kasa several times na watutu ahyeda eno ade ye ne wofa na kasa na ne wofa asema na wo kan se aware de na se so ba na be matena se be ma no eja ekɔ ne ba bi dia enkola nye oba asem enti opa omre fie na omu nyina ntena se enka ampa ye frɛ ye Akwasi Boaten de to anim se na abusuafo na kantin ene abusua ntena se na ye nhwɛ se wofa betumi ne waka asem na wie payo e sa akwan no so a na atumi aboa nti ye ne ye Akwasi Boaten ekasa ma ene ye tiefo amutie nyina de Akwasi Boaten kyerɛ se de ade na kwa kosi no Akoma no wofa nti se okase obesen akofie opa ma kosi nkonwa de a nya de so obekɔ se ofi se on de omma emom ntana se nkan se no ma kwan befa so nkola na hwe no ne ade be koso de a ono de onkofie ono omkwankwa hwe enti saa de de ne ono kwa no
ono mu ni asem bia ko no a nyame be gire na chima na hwe enkola no na da che so mu nyini na bi obasa na mabi wo no ho a ho na afi nsenkan bi o mo wo no na afi o maka ntima se ye ni atiefo etena akwasi boaten asem isu a ba bia ampempen so akodu nei ene ye de ho update ebe mo hu se didi akosi se akwasi boaten se woni abusuani ne hwe ka eye omo de hye emma na abedi ne ho na ko pe kwa se ko ba ne be ma de ko metumi atu na mo no mo hu de o me hwe okay ma men kwa huma ne so na me ni akwasi boaten ni nkomo fa asem ye kwasi boat ye mo ha wie yes o Maa Akos yo akwasi wo ko ye no oba no ana na busuafo bi afrɛ Pastor da bi obi afrɛ me da se enra na ewo senkene ene ne abusua ne hia enra ye frɛ o ye ka che wo se omo abusua panin bi wo yo hene omo wo fa wo mo wo fa bi menra ye ne di nkomo ye frɛ wo yere bisa ne se Akoma akan ne se ne ye ne wo meeting abusua panin se bomodia na ebra fie na ne ono emetna se na nsanka ye bia mo beka enya wade na mom enkura ne hwemu no ene ne ya wasa nkura ne kɔ ne hɔ no monka enti wo mu wo fa se hade wo ma ne de hye ne nsia ne ensia kyena enu nti enu tututu maguso efri nkran aba won mu kromu no so obesi wo mo kwa se hade emani nsi ha kebot amania no say wo be ko ene wo ma kwatrasia na yo Maa Akos me da se awie wo frɛ me me tia tie fo ne afefo nyina Maa Akos hello kebot kasa wana metie wo me de pa me ya pa se ne comfort me nkwan ma me ni nua ne frɛ comfort ka se no me ba wa ma no me ye won to afokoto anya nkwan se do sigi ta so mba be hia me be face me no mo ntuma ma na me ya but mama de wo ma ne se maybe me ka se me hia omo fa no ne hia ne kira na me boa Akoma FM every say emra me ne oba na kasa ba empem no no fa no e kan me se ni bugina na o fa si echi e ma fu amado nyina o mo gife me nsam e sa de nkran e ma me ipo na mo ko no fa ni so fa na waje yi afu nyina a wasan e de nkran ma me nkran be de didi o fa ne ka je ne se me na ma wo me ma kwa nkran so so didi de e fa no ho enti abusia no no onye me ntam enwo enka se nkran kam so nuru efidika se nso Akoma FM ho ama se oteniye itie pa na kebot se kwatrasia me gidi se o mebu me akantia on fa pete enye ento be ento yi ko fa no we difficult what hano fa fiachi enti me ni nkomodie bia na me kai minu se Akoma FM de me pepe yi o ga no kure do di fo do di no me kan mo siesie nsem da me de ba ho no enti se waso won tumi ni me emehia de a me so le mu ni hia bia ofie empen wo ni atasa ebu oni wa wo de ebo cha wo de ya enkwa ne me ma prekope enti se nkwa be bo asesa ma bra bo be ba sa enti se de tie bia wo le so ka metu ahwe nkra no ka be ya da ase e be si o mu yiye na che se ayi wo fa kra no efri titi nyina woni wo nti yiye Gabi wani min tasu trapa enti se de me se me sewura de ho den ene kwatenten eni sika ene sewura de bo afo ma me na mintimi enhwe akankura no se yo man ngrabo enye basa na maka samble se won fan se wo so ni mi hia won fan kwa no wa won fan hia ntimi se won ma bia o ba bia bi o na ko zuma se mo no wie yo kebot nyame enhya opa na sadi etie bia no ye bese ye di nkomo na ye nkwan ya ye befa so na wuji di san kodai wo betumi ahwe wonu mu yie de mama ne se me dai me na menya de mabɔ wiase ni family na de nkra ba wiase o maame a odom o maame odom ye bo so me nkro wo mo maame so mfa nkra no ho entimi so mi ntimi nya wo mambani wo ya so mienu ko a ewure wo na ehu na maame entimi so mi maame na yukra na maame so mi ntimi nya wo ma entimi tie bia mi ka se me se urade ahoden kwatenten
o ga di bo afo bi so mame na me hwe nkra no yo boafo de nyame na makonua sa bebre so etimi yi boafo ma enya boafo nko ne say bi obeka say oh mate wonka na me tabre sika makebo so amfa nkwa ye adwuma boafo ni bi betimi aba ne nsache we say oh je nkoda ne bi ene wo mate na hwe wo ma so obi eyi ni ti say wo beje nkra yi bi no mate na hwe no a wo beti ase mama obi sa ase mo nkra yi nkra no ebi anipa no ane woni ne kwotena no so ebi papa dia and you any problem maybe a question for boni ya wo kwaja kure ohun ani mu a eno wa jeje ne so ezo kwa wa ya makwata kure ti ko eno bi de to no ma me se wa be ne me nko obi nche mu etena na ohun ani mu aso na me ka ya ka ya wa ye ni sa na pra no ne kra wura ho ntime nya boni papa wa ya no ya wure de so obebo am dia any problem yo ene ye nim sese de etie bia no ye benya ni papa because se wo bi ba so obeje nkura ni bi ni o matena yeso ye de ni bedi a kire ni ye hunu se woni ya no etwiti nkoda ni ye nti kwan da ho se wo bi a wo pa nkoda yi mu bi ene natena no obetimi aba forward o so ni papa dia na mama ko so di ani mu a se de ni papa pai nsuro mate nyame nhyira o papa panti de besi a kire bia no be me na ye no obedi nkomo yo matre madam nyamisha yo nyamisha won so me pa cho be me ye ne ka say won no na ye di ni video eto so no me pa cho betimi ya to so na o mahunu because ebia na enani de di nkane a obi hwe ye nti be ma ya oba won ye ni di nkomo e wo ahoma no eso no Pastor Julius ma I think say ye nua be ma waka say ye de akasa akoma mu nsem abadwafo ye tena se ya asomdua na ade a eye me yesese in fact abrante na prema asomdwe aye adwuma but ade eye me yesese pa ye na no ye frɛ ye nua ba abna Sarah e o phone so no ma nsem o kan ye no atiefu afrɛ ye ne ade nyina obie no ho o kan bi ma abra eche say na utim say abna nsem de na there are several occasions I afra abna ene nsem aworo o kan ya be si na afere no wo fa agye gyinem say o mane ma no e kyerɛ say ma sa asam se wudi bem sa de na wo kyerɛkyerɛ mfun yi so na anu ya ade na si ukwa sa wo beba ha ama woni abrante ya ba be hia na de wo mu biara nko aka abrante nso yi ano se enye ya anye ye ebe ye nso asem kola no pohwe ye de nti kra na ye hia wo but o fa jejem se o ma na me ya odi ye se o kyena bi o ba ko kyerɛ bebe aka se o ma wo kwakubo to ana ane ne asem no ma na ye ntu abatan bi fo ene sebi mpanimfo bi fo se bi mpraduasa se woni obi hia na se wontimi nyene ya yense no nso sebio oye bema de se de oba ye obepɛ maame na kwan ko befa so behwe mma emma no saa nke oba so ne ba ya kono so baba bepɛ santi onyamfo so na me de me pɛ me kan se wo fa no ene ne ba abena no omonya careful okay if you said that wo ho e ho twan nipa nyina to mo hwe ne omayi yo na rekria Marco, who said last week, you know, me catch I was saying, and your baby and your bad time. What can I say, me fanso? Who say, or bow or your bad time, no, you must say, or would the crowd or two will be back as someone no would dream me cat. Who said, I little quack, and ye be bow, or be one, but or she said, your cranny city, a bit dreamy cat, yet the Yanuma, yet the Yesika, Eba. Mammy, Abda, Ben may see her. Abna Sarah, say Anka. Akwesi boat e de nkura yi ba ha say ye talented kid na ne ba no wawini na wanye sika emu eduru enti ne ma memra enka ya da kuma efemani mu ha say ma jachi aka woni na busuafo yina ababa betena ha ma biachi aka omo fa ba beda ha 3 days na wo moda so wa ha na wenyina mu no ankese se abnanya ya muhyehye wonya wodobi yesi wo ba ne ba tan na ne ya muhyehye no na meka se hu omoboa enye ba tan bia na ne ya muhyehye no obi wo ha wa wo ba ne kwa oni abadaye ne dia ne se amanfo hu se wanyem na wa wo bi ena bi ne nam ho ena bra be hye ne bi kra di twampoa ma wo duru ma wonso ma wo miensa bra ba hwa enso so ne kapre na hoden animu ebi na abna Sarah ayeyi oyo ba hunu onye ba tan ma menka ne sa oyo ba hunu efiri se oba wutumi to wonso no
eguo na ba ma ne nya enkura no wo moka wo se ba ma ne nya wonti na yete ha wonti na abedwafo de bia yete ha ye ka nkola asem o enti bra ade wode ye wo no eye wo ya bra be ka kire yan so wonu se wo ba wo fa se na onye na be ma na keka nsa ba na obeka kire se ma de wo no na ayanka ojan ko onu so be jale jankwa de akogu ba bi jankwa ho oyemba abibifuo nipa bi oka no kura bia nipa no wonye oya hanta ni papa na ni adodo hwede wo kire ne ho hwede nanim tanta bi hwede enso so obekwa ko hwe nipa nanim na efe enso no kura na wo kanti yase wonye ebi niye won se wo fa wonim no kura se yese kire ka kire wo ba tan se wo ba ma wo yam hyehyew be mai wa nyene ma yie kura be bia wo de waduru no yanko ne hyehyem mra nya dai ama no so se wo de jai ba na be ma fa nkura na nya no wotumi ebie wo no wo fa party bi na asem we wo ba panyini wo de panyini atumi aka se wo de jai ba na be ma fa nkola ne de ne kwa anya wo ba asem a se be ma no wa na akohwe wa ade hu shame kwakwa something shame madu hu ya pa wo kohwa wo de anya wo ne wo yire na ehwa mo de wo ne wo yire na ehwa mo de ha abna Sarah wanjimi papa ma me kan kire wanjimi wo fa wo hwe ne de wo de nya me aye wadom no ebi pe bi de atokata papa so ebi pe bi ade asidan nanka ye de wono atum ni aka kire se me so me ba ne ye nya bi na wo de onyame ahu mobo wanya mpole mema katachie miensa na wuwu di wo mo ho agro ho ye memobo wo daache ni asem ni su daache sa nkora no ne beye yie anya de wo wo mo nche no sa nkora no beye yie nyame sha evangelist ba me ma men kan kira ofa se mfare no ankomo na ofa oni edi ye no kwasem ni eye me ya se so oti akonya so na panyina oti akonya so na ye kikira se bi de brɛ na otimi bie wa no ka se bema no ba gya awarea na ofa nkwala no kwase na ɔno na kɔhwɛ na ade ofa obaba no na o hamo bema bi ni na wo baba onya wo fa sira sem na me ka wo baba wankasa wachem na wo ɛna bema bi ni na wo ɛna bema ye gya nkwala na guru so a nti ka be kasa asem ya kyerɛ sɛ oba no so nkɔhwɛ ne ma but ofa me ka asem bi atwo me say de bi akɔ asɔre Mordecai ka kyerɛ Esther ɔso ɔgye ne mmoa be free baabi aba ma Israel ma nanso Esther kan hu sɛ wonu fie fo de mu ni nkwala de be ye eya bot betimi ahwɛ wɔn na wo be hu nkwala na mo ani ewu amen wo be frɛ nkwala sɛ wo nananom ni wo mu na nyame atua wo ka wo be frɛ nkwala sɛ wo nananom ni wo mu eja bot de aka sɛ nyame nhyira awurade mo ahoɔden na fa ye adwuma fa hwɛ nkwala no nyame be ma nsomfo na daache ne ma me be hu o ma mo ani ewu na ka kyerɛ nkwala no so mo ma me ewu tititia o mu ni ma mo ma me ewu na o mu hu sɛ o so ye agya sɛ agya eye bibia ma ne ma mankwala ni nwure mfi kura so mo ma me na nyame so be ye wadom amo atimi ahwɛ nkwala awurade nhyiram nyame nhyiram papa akoma kyɛde betumi aka ho asɛm ma ya yanka akoma kyɛde ho asɛm kakra on sɛ sɛde yɛte na afidia ya afinka sɛ ɔmo adi yɛkyi free fidada mu abesi ande ɔmo nim yɛdwumadi a yɛde sɛ yɛboa nipa ɛma ɔmo ɛkɔ ɔmo anim abrabɔ mu ɔmo adi dɛm sɛbi ɔmo ade ɔmo die ɔmo nie mɔborɔfoɔ ɔmo ɛtete sɛbi prison fo nyinaa yɛyɛ ɔmo adɔyɛ ɛyɛ ɛmo anwa biscuit nom anonie bia drink bia yɛde yɛ nipa dɔyɛ ntade mpaboa baby a wo bia all over the world ebi kwa na wo abrochima but wo store bi wo ha obi tia no mane yi ni o mane bi mra boxes no entoma duku ni ade yɛ ɔmo nyinaa dɔyɛ ma ade yɛ ma yɛndie no yɛ soronko ɛyɛ yɛnyɛ na kunafo nko a dabi ɛna ebi nyanke nko yɛ obia yɛ fi so hia moa brabom bia na yɛ de afe esi wo na ya yo mu nyina do ya ne no modidi ne o nso asere ama onkra aba ho obi ho ama moto ya tototo no ayi te say onum bi da but sada na akoma mu nsema badwafo ne akoma mu empanimfo akoma mu nsema empanimfo ne akoma empanimfo nyina tenase ne ye ne safa na to nse na no last year dia ye ma me ba ko te hwi mu odi asasa am say wow ma me ba ko so otimi sorry ya oh therefore
Odia so TV sorry ya. Oni na impone na ne onya na ya. Kase na fa na ni nyisa bi da. Na ni nyisa But obi na de seri ahye na. Yes. Intima yen kai etiefo ene ya hwefo nyina say afina amo say hie bio ye mo ye homodin say ye betre ye nsem ayado na no me ma me ha na wo se sofu mbetu obi wa kurasi o mese me hwe school ope ampa wa start to no books ni ade ene nyame ehira ma me no ma je say wo se ne ma bebi o maduduru abrabom no enti obi o tie ye bia fa wo de be kan ye de no ho na ye mfa nye saafo nyina do ye na o mu kofi na o mo sere a enhire bia wo mbia no onsa ebeka babo se de ohunu mo broni mo bo no eye ruade na ade afem no nipa dom na egu bebre kesa obia didi me cry yo mo anu o ma ba no na ekire wo ba ye nya ba bi cry o ma ne yankwa ye ni mo hanya na bontin enimu akopem ye office enimu onyira ayema ne yankwa ha ma ayema ebititi reception ti bomodin na fa bomodin na wo fa wo hyembi it is a history dabi obetana bebia ka say nanu na Akoma FM fo ya Akoma chade na me de ade we koma wo mo na nam so ama ennem so mabrabo enyame abie me pono bi ama mabrabo do say nti ma fa na ma no obi onoma wo ba bi na ono anti ma no bese besa e de ba ye betumi ye wo Kumase Askwa ye ne mo no ene di enhwani mu ebi ana wo de ye sika na wo te Askwa mpotamo ana ha say na wo betumi di sika ba office ai wo betumi ya ba wo twam wo betumi di aba office wo betumi aye ne sa ebi ana wo de no eye sika wo twam a wo betumi afa ha na wo de aba na ya twere wo din na ya twere wo sika no a wo de eba ye na bibia aye kama enu nti wo so oniema no fabra ye wo Kumase Askwa bomodiana efa woniema no ebra fre 0599 814 926 0599 814 926 0599 814 926 so wo woniema no ebi wo baabi na wo pese edroso untumi fama wo pese ye befa wo fra yebeko na fe ye the company car ne driver abesisa eniema no e de abasa wo niema na pese ye mefa ofra yebeba na fe ya besisa niema ni nyina na ye de abade aka kire bia no e kire ye de beto amoso na minsham amen afe yenkwe na ye ne ye wraba bi enkodi nkomo na sese de ubehu na sori mu asori mu level 1 level 2 and level 3 se say baby asore no ekono no se say bonsam jemu no ya start sese na asase so ti so wo level 1 dia ene na just say why you welcome to heaven level 2 when I baku si heaven gate baku si bonsam jem gate level 3 ya wo straight to bonsam jem eja wajo ye Mary eno mere kafra na oba Yesu die we nya kapre ni won ho ya sofo binom omudo omo nan ni omo nsanyina ena afomo ni yadi gu yanumu yanko obaba within Akoma FM yi eneni sha said wa ba ha kwa benru so da ya fe na dru so the sister vem Maa Akos me pacha ya frame Georgina Jesse free hin na ba ye fi edin de akuamo akon a obia ni mi otomfokora bonten so okay me papa fi tomfokoro okay ma mi fi seven so but me akra na me wo me ne me kunu na wo ho Maa Akos me sha be ma no 13 years ni ya bre ye papa ekoma de ye papa efi etimo bia ya dansefo me bla nyi 10 cedi amame am o sa me da kom ye didimu na nyame adom ye nyankala miensa ba ko afrim aka mienu Maa Akos me kunu pe me papa me kwachi na me ba no osi ye niema nyina hata no wa ye aduane wo se gina wa bre home na ye wo ho saa ye nka bi nshem na one day me so me komase ho no so wate me nko ho na me ko ho ache nti na ye memenda ye wo ho na ho bebo dem ye kopie ya me kunu adamfo na me se na odo ye wu na we nso ofihin oso me ne na ye adwuma e ma tesa e wo teshi na me se nti obai wanda ba obedidi ye nyina ye de ani jetena ye nti ye kakra na ose me kunu koja na wo ko na wo ko ye nti ade chen Sunday no na me bua me ho sai na me koma so nti me ja me kunu ho na me ko ye Monday
na me kun frɛ me sɛ Gina madam fo na sambo na ofrɛ me na me ka sɛ woni hɔ no ɔde ne nneɛma nyinaa ba abɛtena me so na ha me so me hu nea menka enti Gina menyɛ den na me so o ma ne nkɔɛ na me mɛba me sɛ me yɛngya aware me wɔ ma ase nkyɛn wo ma me nkyɛn na me wɔ mɛba na sengene room pɔpɔtwewa we de eden na ye ne damfo etena ma ne ye nya sɛ me no mienu ma mienu nso ka ho enti me pacho ma ne nkɔ na ɔse wate ɔbɛma na kɔ buku ada na me kunu san frɛ me sɛ Gina asɔre na ɛwɔ ye bro no so na ɔmo twen a ya nkɔ no madam fo no na ɔmo akɔ asɔre o na me sɛ wadam fo yi de ɔde asɛm bɛba mate enti wo bɛyɛ den wo bɛkɔ bi ɔse me Gina me kɔ yɛ den me nkɔ na me se menko na o si yo adechi no frɛ me se wa ba se yenko nti medwane me hye to krum ba bi na mafrɛ wi nti menko na me se menko o se Gina menko Maa Akos me hu ne ye na ode me kunu akɔhye akwasɔre ne mu na o frɛ me se Gina ode mako nti me wura ma wie na me se a okɔta anka wa wura ma wie nti wo de me ne hwe ka kɔ na wo kɔ ete sen o se ɛsom ne de anya kola o ya mompa ye yanka nya mesem ye mpirichi na me say eno wadamfo na ni agye ho an na watwe ho akwa ho papa jai o se Gina so funu so hia wo na me say oyo ba na be ma na so oyo ba difo ba na me say okay o hia metambe na o se wo se bra na omo be wale ama na damfo no oye hwan oye difo ba so were you prophetess me prophetess me patron oyo ba na wanyini da no di ni birthday na wo 60 something oya brewa oni ne kunu na ate asore no apostle na odifo ba ye friend no nisi akwa nisi na ne kunu ne de ne kunu de sai ne kunu den de apostle and the trust me apostle Noah ndo ne yele ni nyina na ate asore no na me ka che me kunu se manse no mo mfa no ntimi nya den na o se ofa ne kasa na bla na o se ohia wo pa na o pressure me treatment ya se na manse sa so mo mpe na wo kuna komu no na o se bra na se wo kwa wo so do be ka ho na damfo ben kura na abesra me be ya nti o yes a ne me o de kwa na kwa asan bra nti ja wo bag wo ha ne ko na me ko ye kɔ difo ba ne nkyɛn a o se ma ase beifo ma minsi wo biem me bag wo ho me nem o se ma ne nka ho wo kunu ma me ye beifo nti ma me nkɔ ne nkyɛn biem efie na me kunu wo mu no so ma minsi ho na ho nyɛ ho asɛe kura nti me nda sɔle dem ho ana me se ma nkwala mienu awoya no den na so gate bi ana no ma ye be dada wase munna na nyame de asɛm ba na sɛ mo anti a na de bɛbɛ kye na fa akɔye wo ne ye ho hwie nye na sutie na ye nti bɛda nti okasa ye na me kun sɛ Gina gitum meba abegya wo nti me kun ka so ba abegya me na me botɔ me yam na me gitum nti me kun ne ye kɔda asɔre fie ho 3 days wan kɔ biem na o se da bi adwuma no di ne mmerɛ nti wo nkɔ biem nti ye nkɔ na me se papa me de menya na wotwe a me nkɔ biem wo se kɔ na wotwe ne mpo andu se ne awura me mu na me amhwɛ de wa me tipen na nkwala ne so mpo de nombe ko mu nia no maka se ma bibi ye na me se da bi me mpo na awura me mu na mofra ne me nkɔ biem na me ka kyerɛ se papa ene de wotu mu tan ye bɛda dem ha ye wu na de kye akokɔ sie ye ɛde ye tena mu 6 years awu ma mu miensa esisa na na de bibi wo fia ha nti me de me dan ne apam me akɔto ba bi sa nti me de me nkɔda hɔ biem na me ko se Gina me no ya adwun o de wo kan na ye no korɛ enti ena de dafie owu a meyere no mepɛw me no fun nyina ye bɛda dan nim na me se me da ase enti ma nkɔ so lucky na ma me ne be pie ho da very day no na me ko se ma Gina so on koda so dem ho biem o sa mate o de na de manenda ha na me se ma me nkɔ biem o o se mate o betumi ada ha wase ho de nkɔ hɔ kra na wase wo beifo ensi ho da wonye mema ne hu kunu niamam o ye bibia ma ne hunum na me ye din man fi no because me ne ma se na da sorry o ye beifo anka de ancheme enti me de ma anyi antom to kwa na mte tone enti de ma me kan ye ujitum o se Gina onu na ekon wo ye nyame ni pa ye nyintum na me de menim ne meka na me se me de no kura nyame nim me ka cho se me nya de a asori we me kɔ biem me gyae me kunu kɔ bie na no ma me ansa Gina o ja so na me gyae ya mani bedi anko ya mu sheme in fact na me nyum anka sey ye
because me be ma na bre pa ya bre yie na me sinti asole nti uba beja me susuan pa na san omo abopɔ no na me de nim but ya de asoma me kunu na me si mejai na waja me ti me po me ka wie me sara esre wo ho say bia me kunu be ka say agro na me di omuna nanim nti wankasa Sunday no mankɔ me kunu kɔ ba na ne buafu na o say omo abɛhyehyɛ no wo hene na me say omo abɛhyehyɛ wo hene na wo bɛhyehyɛ hwan wo hene me kunu wo hene ɛwɔ kurom amoto ɛwɔ asɔre ne mu na me say na wo ne mete wonya me ho ade 13 years me papa hawa adwuma ni wo minim si yesre na yadi eden na ya komua 13 years wonya sika koto kenta boɔden nti sa to ahene ma to ahode ahyehyɛ wo ho akɔyɛ wo hene do kudi kodi hene wo kuro bɛso adi hene ye wo mrante ye hene ɛne ho hene no ɔse de an ye de bɔ no nti kyerɛ me wo hene kuro na ye kosi no papa first kan kɔyɛ me ho ade me nti ase na nti ase kyena kokoya me ho ade na wobu me kwase apa kwala mienu ba ko tena ase a enka miensa onya me ho ade nti me ngota nansa na akoya me ho ade okoto kenta kosi hene onkodi hene wo kuro bia so me ne kundam ho pan yie 3 days no na damfo no ko kuro mkototo ne ma ne nyina edi begu dem ho na me se sa nti da ben ne be so hene no o se gina maame ne de asama bo na maame ne se me ntoto kente ne agudie ma nansa na akosi me hene no na ma fa ma na ahene ni emma so na me se ebiem woto dia to bi ma ono so Tony no ye wono ne die prophetess ne die no no be wi su na o ka che me kun so obe hyehye ne ho te se hima no de ata na chi se maame into oji ansa na odi nese hene na asoro wonko so hene ya na se asoro hode hene wono commission ba na se mo kan se wono so oba na sori a wo yufi wabusuam akata wachi kura wonko wabusua ho biem onya busua ni twaka nti ese wo hene wabusua ne so na wadi abusua ne so hene anti jeso obi ahu so wo ye hene na jeso wo ne nam ho wo di wo hene nti sa no ye ma obia nti me hwa ya se besi me kun na one day mi sansa na ye nsi wo hene no se wo so ne obesi ne babi nti next week na msi na wato ne niema na wa request no o se daabi na msi na ni obesi da siu nti tam ne ba so no me kun ba mama ye se wo kwatoto na danfo na obetena ye so no watoto niema no e di ama no nti wo mbakwa akoye na msi fine mate nti Sunday no do na msi na je mekwa sore e na mekoye ye nyina ete ho o ma hyehyɛ me kunu akonwa de me kunu kwa akotena mu no na maame na yi ne nguso agu ne kom akogu me kunu akonwa ne mu ono nkone ne pa ye hyehyɛ no hena ye de saa de ne bia agu na akonwa mu na me kunu kotena so ntinka me koyi na me hya me ho so na me tena ase tina me koma ya me ya na me den na ekoyi Awurade nya me homobo nti me kunu tena so na me hu se na niam akora change na me se Awurade ne na change na niam akosia akora sesa what's na so kosi say ya ponwe wan sorry nti ya sorry koso na akwa nisi ne kunu no apostle Noah sorry gina say obabobo din to din abetena nim o san ya live we no 1 2 3 we say aso no wachem ya wa level 100 level 200 level 300 asori no wade yin level 100 level 200 level 300 asori continue and or can we no say level 100 for you qualify na me kunu ka ho just wa qualify heaven any asase so level 200 eya dantem aida so be ko ana wonko wonai si bonsam jem wonai ba ko si heaven gate na ba ko si bonsam jem na level 300 you condemn ne say straight to hell anamebua condemn no chese wo mo ya condemn wo mo ya condemn say ye prisoner wo chese wo da condemn ka ho wo ko wo asro no wo ni namu ye nimu wo pa bla wo pa jai enya wo no wo hwehwew yo ma qualify no wo no wa choose dada na grade send ye de ma wo me ya condemn level 300 me ya condemn ye do ko level 300 condemn na de no mu nimu se wo kunu qualify na ye qualify no
ɛna wo yɛde kɔto condemn yɛde me kɔ condemn kafra na condemn no de me kɔ no de e ma me kra kua bufu ye me ja me ja so no kra ne say asma o kaka me na metena kire nti me hwe nanim say obobo me din because wa tro obia din o paper so na obobo din kwa me jan kofi jan kwa kofi enti edru me so no wa say hey hwe manim o condemn oba na no one na nisi no one no o say hey that means me need din na help me kwa menya din na me kotena akire ho manye ni jam fa mpo asori that day no yetena ho na papa ne be kan kire ye se ono asoro na ye wo mu no obi enkowale mfra bonten fa ma asori fie ho no mo wo de ne badu ye be pam ne du asia ne se so oba ne di wachi ba ho a obeja asoro no obetwe oba ma ne so akọ nti omo nyintum wo si asori no eye level say level 100 level 200 na level 300 level 100 kire say level 100 ne de wa qualify pa o da first o heaven ho level 200 o ya dantem bo fanda de fa na condemn ne level 300 oh yeah and they won't count yes what you call some James o pie o partner ho collection dia o de betum am fine condemn for nyina ju am correction ya je ka ho okay ti ahihye wo mo say ya hihye mo line no akonya no to aso say na eto aso say sa 3 ntia ne ye wachire kura ye wachire we university church no university church someone here one level 100 200 and 300 ento o kan za asem ne wie no asem ma wodi twa to ne say sa wo de wo yere e ba ha no mo a Akoma Obwa o yem prince ya ji atum say ya wo yere ye be hwe oba na chi Sofia bosumfie abayifie a yem prince so na wale no ye be wale wasoro ne mu ama wo na watenam timi mo hyeme ena me sia enti na me kunu ka kire me say mimi ja so na me jai no that means o woni da so say ye be wale bia e den ama no ena me say enti sika bebre ba me kura to kente egudie atobia ma abrewai enti odiko ya me ho ade ne age no 2 million pass o ya me ho ade na wodi ayeye we enum na o sa beja me de na nkwase ebuo o habeni enti wo kunu nya ho ade mama o ya me ho ade ena sofo ma me di na ko level 100 se wo be heaven kwamu ama no wonko man ya ma meti ha mani aso ja kwa me home yensi so nyina ne se my operation me ensa ma wo bia se kan ka me kitwe okita me mo je to me 2 days na me nya ni ema me mpo me bi me se me da ha na me da ha yes doctor ne se wo anyi me ma wo de amfiri wa me kofie an sa moja beta me mo me kwa kowu to be yi a wo de no age me kwa enti yi wa wo de mama so yi ya me hu mi kokoma na we nyina achi me kuno wonim ukwa na wote me ho yes ma se koto moja bra obi ani ho biem me kwa na me da mpane so nipa ma me ho a me da ho ani me wu ani abefa me kwahye mochi ne nyina me kuno wonim me pa cho wo betimi aba Facebook live YouTube live ya de asori no premises wo no ya de beto so ma wahunu say church university ya de ba beto so beluchi wa me pa cho ya na drop ma me na ubehunu so de yesi ahihye asori no so de asori dan minim say wote mantamu wa we de boss wa ubehunu say hey wura mu da behunu say sa asori no enie enti bomode na bra Facebook Akoma 87.9 FM enye agudie ene yedi ne sa no enokosam ni obi eni bresam obi ahia sam obi akosam ena oka edigu asan Georgina Jesse ene ne no edi nkomo no bomode na bra Facebook live Beluchi ye ne fato ho na fe yahwefo enso emehu ebia na wutie radio wo betumi di wani aba beboso na wonso ahunu asorekra enei yeka ene sade even asori dem wokra no ehositie Facebook live YouTube live TikTok enu ti bomode na bra sisia na wonso ebehwe ani so ade to aso Maa Akos sada no se me wasolo se me wofio minim meni so chemi bibi ya me ya point ma hwehwe me kunukura na me kofie ti that day no me kuna mafie 3 days na me kunu mafie Maa Akos bi hwehwe me kura me hunu sana dan ya me kunu ma me ko ha ya me se man ho wo ho me ma be wu nte me nko no
wo me kunu me ka kira wo se wate se fi wura ne be kata so dia fine wan kata wo ntumi nhye no na no mu nso no mo sa de flash toilet na oni na danfo no akwa to ne ma guda ne mo tim na minim me ma ne gu otwen me kunu na me kunu etifie ho no na minim ma hwehwe me kunu me hu no one day na msi da bi o se me pempanifo na me ko me kunu nche esan se minim ne maye no na me nkopa ne cho no nje me ne memba na dan na yetim na singing room ho na danfo ne ya tena wotena ya so 3 months man ko mi ko dwale ba wotena ho na mahye me pint on kata na nimpo da why me kunu danfo no ye fle mi oko ofitashi na ire ya konfo okay konfo penny pa e wotashi wadi ni sika 2 billion na wadwane na waba betwa ko me ne me kunu nchen owura so de mo na akwani si wale ma no se nyame se on wale ma no eno ware oba ne de ne ma no e de ma okonu kunu danfo no na me kunu ka cha me se aware ye wale ma okoyi wa kan se wo wale wi oba ne betane ba bi no abetena me so ntijina single room ne yenkom ba modin akope edan ne yenya chemen ho na ne o ka ho ne ye kwa ye ho henhaye Maa Akos o wale sofu no no wo ye wed na wonya no awia wonya na nopa anajo 3 ena maame no e wale maame kunu adamfo no enti me kunu kwa no ma wale awie no se broko na ma wale awie wo se ayo picture kura me ntumi antwa bi no se enti na damfo no ekotena because of that single no ne film ne da so wo ho enti oba wa na ono ne ho hiahia no enti okotena oba ne so Maa Akos so beje di say 1 week pepepe so ba na egu awale ne se nyame se won gu aware no ema ogu aware no oba ne nyem sese oba why ofre me kura danfo no omo wale ma na anajo 3 wie no anajo say anajo 3 eno omo ye fro e de ma me kura danfo no nti pipo na ya me de se owi obefi ya so na wakona menya me kunu me ho henhai me womu wale anajo 3 wie na de chen no omo kofie no wa ma ye fie ho nti o ha no fresh say na wale die anajo 3 awale die me ntwa picture bia o no se na wale ne busuani bi ba ho wasi da bi busuani bia ni ho oba busuani be ma busu bia ni ho sofo ba na de kawa ne share be ma no oba sofo ba na de kawa ne share oba no na omo kofie 1 week ena sofo ba betena ye dem se nyame se wonwu awale ntimi kunu koja no na damfo ne fie no omo kwasesa be ma ne ne ma mfi ho na me yam hye me se ebiem sofo yi sa be ma me kunu damfo yi aba betena ye so wo sengre room papa tru kitchen papa ne bo se kitchen but ye nwo ye nti ye nhye ho saa na ye manage nti wo sa be kan ye ho wo hyew yi mu na mbu me ne che me kunu se ma ne nko wonsan ena o se ma wo de kofie meko madamfo no ho na me no na akoka o se da bi nyame se me ngu aware no enti yanko na me nko hu oba no na me kancha na me sesa ne ma no Maa Akos oba ne tetrate so de ne ho ne ka de pue ya wa hu oba ben me kunu danfo no ne yire na nkasa no owo yire ansa na wo ba asori wa masofo asofo wo ma ware ba foforo wa asori mama no ahemrache 3 pm wo yire kwamfo pani ene osan wo yire wo so aduro oba ne nyem okita baba akoma no onyema oba wo mienu omusa mani abaifo do onyem ne abaifo o se na adwuma kwamfo ne de wakondam ne kora wa se ne bibia enti omumu de ye den na de enti omu wale wo asole ne mu ene de ma me kuna danfo kono enti omu ko ofie ono de ne se omu ko ofie ono oba ne wotrate so na wote se kasa ekoso no se na akwani si wabaha no na me hu no na kasa we de efi okoye ya ma me ne bo ne so se oba fa gidie wura dem ko sa be ma ne ne mabra na nyame se yengu aware no ofa gidie nwura dem nko sesa be ma ne ne mabra famila na nyame se yengu aware no like just say be so da ya na say me hwe movie na say metie dan nti oba
ma ye oba ni frɛ me kunu sɛ brato ne mi wo me sunsum na gina hɔ no brato ne mi wo brato ne mi ko brato ne nti wo hu sɛ mawu na ɔmo frɛ ne sister sɛ da bi de ade ne kɔ na no ɔden nti ɔmo mɔde amra nti na ne sister wɔ nima na odwane bae ne ɔbae na no ɔden na ɔse da bi me kunu ka kyɛ ne sɛ fa wo nua ne kɔ gya ne ha wo ba bɛfa ne fu no kɔ de me hu no ano ɔden na brewa na sesa me ne okoniema na hya na motuom ede kwa atwe ada na niema ne no so ewo bag kitua bim atwe be ma na di na chi ntimi kunu na ekrokro ba ne se wo mra fam wonya botre di sister ne ba no se ama bese ne enko anya sa wo beka wano oduro na wawu sa no mu di bia di obi wa wasori mu na nipa na no maduro wu omu ware ma na de chin ya no mfre be ma so ba ne e baifo wonya no no ba no so wantumi anhya ne ho so na ofa aduro no mu nyu owuye nti sister ne ka se ama manfo anko a wo beto so mienu mehwero besen na sa wo moja no mo pede ye bibidi a enya adwuma Maa Akos do mo de sister ne koe no agira mo tuntum bi wo fe se ade kyen wo wuda gate ano sister ne so wo wuda gate ano a che se Akoma FM so omo ye ho hwe nyeye na o se ama o ho ato nyame agye kofie ko wo fra akwani si se ma awole no magu no nyinsa ba o se kokko yigu ko yigu na nye okwa enye ono a na o se ma adenti na abaka chem se menko yingu nyinsa ya ba be ma no mama be fa na afimi nchai ko nyinsa ya ba ma menye den wo se kokko yigu na nye ono a okra tuntum say mobile Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM ubetumi aba behwe bi brana behwe wankasa wani so ade to asoma me na yenye free okoho na fa yemra gukunu ne so wono de de empa ne wo so nko nyinsa ne ngunti nyinsa ne wo ho ga ne so mfatre mesa ne de na de aka no nko yingu enti okoni bai no sa ba me kunu nchen eno mo ko hye chema ho na me se man ho ho ebe ku me ma because bronet so no na me hu bi da kwala mienu man ho ne ku wo mo enti na me suro enti man ko Maa Akos me ko fampen fa ko pa me kunu che wa me fra won fa na me fra boy na ko penti dan ne mu no se bla ko simpa cho what me kunu kan na was oh ukunu na wo ba bebisa na sese abi na wona mu hwem o na me wona mu hwem a okwan was okwa brochire na me se me kunu wasi ai me ne akwani si na ekoja no na me so ma me before ba no wasi ai na me se na me kunu ankara me no ama ya 1000 po 1 cedi po ama ya bi kaple na adan da sam akwani si sabwa ne be na me ba so no me be yeye anada na ma ya no ntisa ne ba pa ne mia enka ma mu be tena wase me kunu mfa sa de we emfa ndi mi ana eno ono ofra ne ho sofo ba na odi we edi mi ada bone be na ma ya ma me no enti se mo yi makọ asori no mo se me condemn na se afa de condemn kura mo san jimi kunu afi me nsama me hwe me kunu me hunu akoja me kunu airport ma me kunu afo plane me je boy ni chim me frɛ me kunu fun bie ma switch off na me frɛ ma asese ma de asinu o se gina me nje ndi oboa ada de ekoso gina na wunya ma wa asena ma ne ma na me bo wa me ka kyerɛ no enti oya o se gina ebe ha bra me nkyɛn betena ha me se ma me ba ne o ma besɛi o se nyanya botre nti ma se anjemandi anwumre na na ofra me se gina obuo ni o na me ba na frɛ me so wakoduru he me san so wakoduru he o se wo Dubai na ene o se Dubai de ekofa de wo ho o se me ne madam foko na ekoye omo kɔ dan adwuma no a omo ye no na de omo koye adwuma pan wo mo manage ekufo ado body guide na adwuma na chese no ye different adwuma emfa sorry no ho dabi okay na di for ba ni ko ja wo mo na omo koye nti ma asesen ni ye 20 Ghana anso ye hwe mintumi mfre ni misa ne biem because ono so ye okunani oni bi na eden ma me ne mo frande ebedie na eden pa de chia na nyame nko na behwe ye kuramu na me kunu baaye minnim se be ma be frɛ me odi sai wo ho omo kodi 2 weeks me hya me ho so etna ekomu ade twen no minnim so oba be kai se wo gya nyanka bi gu ho nti obepaduane amomodi be me nya frɛ me da
me share me message na wa test me be he na me wo e na me say eh na de to ne me no ma biem e ma wa ntumi afre me phone so ambisa me na message na wo de test me nti me so man reply no man kasa me tena wa ma na wo twetwam ma for describe e kan ho na fe me keka me ho say da bi and na wo koso e na ma ware agu e san say wo kwa metena ye so antwi me kunu anko akwa nisi asori a enka me kunu asori wo no so wo mpe oyo bi ofere ade wo mpe ni pem de bia me ka chansa bo nya saman ko ni pem nti za na me kunu ja me a na nya na adwene e ya na danfo no na ese na adwen ti me mpene so na me fa o mo passport di tracy ya ko hu okone na yire konfo no na me ko kan chansa ma bese ko fa wo kunu wai na me nya me kunu no hwe ne ma na me bre my operation me ton ade a sika na no amu ne yedidi anu amu ne ye bibia me kunu e ba me ncha ka cham se wo ko se me nji sika we na mfanya adwuma na se esa ma me fro no ton ne biem na me say ma obla me 10 million na me say na sa sika na o da blam na o se me mfanya adwuma na edidi ni suku de ka ho ana me kunu se da bi ma sa na oboa enti ancha no se me send mu sa sika ni mu 2 million enfama no america na me de send man because me nim se me kuna afi me hwe ska ni enum an ye didi ebia na kwani di ko school enam de aka ko fa rover nkwala bo so mo didi mo school no ene water bottle e wo me kwa me nya no 4 cedis na me da beje 7 cedis nta na ebua me na me didi aka no ko se bi na me bo ma fe no mu na ye didi na aba beje agu me fre be me ya hey me kasa me de me ka different dia on fa but onu ope bibi o me no ma tie dia na wa fle me me so me kunu nti me ntumi enkasa me mfa ne ko ofra ma obama makoma ya miasa e dia sam no keka sam akoma ya gina me no ntina biem o gina zia me no waja yo won kire me die ntia waja me so ma ko so ntumi nkire me ntumi nka me nya me kunu bone me ne on bo me dampo 13 years on fa ne sampo bo me da matra san 13 years on bo me da afi ofra me a na me te background wo ko ne voice bisa ne say na me kunu bisa ne say enti na eya me ya na ha me na me say ye wo de wo so waja me a grenkwala ne ska no mo fan didi ma ko sika ma 7 months I ko 8 months mu na me te hey on face kama na me de menti na aden na won san kwa sorry dem obie mu ana won san ko ho so be ko akoto ku enti me ko tashi na me ko fa me ko bukom na me ko fa okwo na yere no eno ka cha me se ma tena ha na twen me ankasa me di wachi de wakwade makofa me kunu na wanya wo kunu wate na me kunu na aba bese wa ware me ka cho pe me fancy o na me se ma ye no kure me nji wochim ndi so obeboa me no wakodi machi akofa wo kunu anka mani beje enti Sunday no mo fi Dubai aba Sunday mo kodi adanse ye na ye wura honomo enti eni ye wura honomo Sunday o mo fi Dubai aba o mo kodi adanse ye yo mu ko Dubai ni nyame yama won mo trepi garlic mesha eno so wo mu ko no mo di bi share won bag mu ko Dubai because enti so mo bekwa akokire won no ye de won garlic na ye trepi garlic mesha ye de vitamin C minerals ya hye ni nyina ye de agumu adura ye natural pa ye fancy anka ho ye fancy jaso ye trepi garlic mesha enti mesha wo hwe me sese ya bamodia se wo ta yare rough wonum trepi e bebo sugar no so wo pressure wo so oba wo fichira wa ya so jo ho enye wa ya kese do stroke anasa asthma wo jo so ntentem wo jo so wo te yawo wo fu na yese do kose se no bo ada se wo ya 3p garlic mesa no bi na se ya shorty na so Dr. Dawroma ye signed bi abakurom kodani ye ba misi ye ba kwale na Capitang Angelos wo benya 3p frepi work e was 0248 928824 0248 928824 nama wonsa enkebe na Dr. Mafo Fertility Herbal Center Dr. die wasi bro bra Dr. Mafo wo we die obebie ni wo obeye boni
na bɛma bia so ne we bedi ne ho fɛw sɛ wɔyɛ krawa mu ama wade fie no fie duo no fie duasa na wo ma ye achie mu ye esrababu nyina de monko Dr. Mafo Fertility Herbal Center Dr. Wonimudie pa wo behwe de ato chema wo wo ba no na fe bema ne ho na fe woyi sa wo si akwan ne nyina afiri ho a kyerɛkyerɛ mu de monyo ama munura manom monom no correct na mu de bibia so a ene enche oba no behunu twem na jese won so wonyem na bibia aye kama wo bewu afa ho afa ba kama wo na enso akoda no entumi nante waye nro bia wutua no wo sa no wo yese na enso nante na akoda no wontumi enante a wo meye sabe ba fine Dr. Mafo Fertility Herbal Center say fasa akoda no fa ne bra wo behwa amana nante wo abrochire wo aye enkran babia wo regions ne babia wo bia wontumi kra emma wo de wo frɛ Dr. Mafo a wo beche wo duro no se de fa ya akoda no doctor ewa ato so sere so atie bisa ba se Oben Presby School from 0244 411099 0244 411099 enunti wo mu free Dubai ba ya akwasi ada no wo mu kwada ase na me ma ne yire no kofa no ne yire no po amfa police ode ne ba boy na ne ba na damfo na Maa Akos odo mu ko asolifie ho no me na me lady wo mu ko asolifie so ma me no onim ho ba bia nti eduru ha na wo mu hu se ma me no akwanesi me kunu na wokono wo mu fida na chi eba minim no no mu ko kan ye because me di nka ko flash ho na me kunu hu me eba me nchen oba na so pama nkwala ne ska ye ni di adentia wo se gina nyabotre na sofo maame ne se wo ba ha ye mpamu enti nyabotre kofie ye pon a kofie ne kopa ne chewo na me se baby akodu no me ba ha ye mpamu me ma ya bone bay mo de makokondem afi de ye mpamu me kura adenti na wo kasa wo se me de minim enti kofie na me sam machi enti na to ensa na maame no me ye so obo me kura mane esa mabanti o mo hwa mpamu me mfi ho no mo na me so man kwasa me kotena se na me kofa okono na me sa ka me kuno ena omukofa no tom de no ko Accra Ministries ekohwemu enumire nala omu de wan ko Accra me kunu adamfo okono ne yire ne fa ne koye that day na omu ma me kunu kolopoto me say me ma fa ne madwane ma sesa ne dem niema enti on kolopoto ne mecheme no no so di police ta me so hwehwe me mentiase why ena ka chen so on report ne mecho akwa no wa na kan ye oni me kunu na call report me so why dey so for be ma no so why dey say me de me kunu ma na adwane na fe so ma sesa me kunu de mu niema wo de nkra ni dwane ko mama fo mo nwane nko bebe mo me nchen me kwa asoro kwa me ma no mbo mo nko obi nchen o mo sesa me ho ohun me Maa Akos ohun me hu nkwala no okay hello hello John onu ya accusation TV so ya accusation against me ye hello John enti Maa Akos me man fa kura na ndwane edemu niema na wo ka no Maa Akos me wo ho nkyeremu na se edan no wana wutimu mpatwan ena wone kura na timu mpatwan enti wosesa adam ho niema bi ko ba bi Maa Akos me yi niema bi firimu ya wone kwan Maa Akos me wo ho na boy no kopenti dem no edan be mu cheme ho na ona damfo na kotena mu no boy ne beka se me kunu se o me fa fridge ni TV ni nko woko ho na waton ama woko ena me se na wo so ba na o se anjuma me fa o na mo me beka kire o na me se adenti na o se ono me kun ye audio na ma no aye audio ama ne back say one day one ne yere asem nti wontumi me yes ade ne san say ye hwe eno ne ye wi so ne yere ne nem ne ma ne wo dem wo nya hoho nti wontumi me fa nti ono de nya de a obeba befa enti eya me ya ma me tam fridge no ene TV no ene ne laptop ne documents bia sebe ya oba me hunu enu te Maa Akos ma me sesa enka me mpo me sesa na me de pe baby fa ya na me feed them because na me to me nya dwane ndi ne nkwala no nti ma me hoko hene ma me ne je me wo ko ne yere no o je me on na hwe me ne me ma no every day o hwe ye enti
oye na oba anadwena mo bedu mo fi Dubai bedu na woni boy ne ba efie ho 9 o'clock say nko mo be fa fridge no ne niam ne so ampa omo be fa wo edan ya na wo ne no dem Maa Akos me pa chon me pa chon omo be fa fridge ni me pa no niam na firi ho say ndem ku san ne miska niam ne ntia me frɛ me ku no ofa niam ne ntia ne nsa kan Maa Akos obeto match ne te say bo o hwehwɛ me biem na wo kru no oye adwuma ben Maa Akos ye start no onya adwuma o e kire di adwuma no obenya ye so o manage ekufo ado bodyguard adwuma ne nwuma nyina one na hwɛ so bodyguard no na adwuma ye de no hwɛ so oye o chop proposals afen so mo train nkrofo omo kira asa na o draw down plan so to aso e enti omo ba na o mini wono na fe wono o fa fun afre me se niam ne wo he na me se niam na hia o enipa de ehia wo ba wo ko 2 weeks wa afre me wa hwehwe me niam na hia o body ne de ehia o aspy ahodo enya biem enti niam na esombo ma me hu ye enti ye hamuso a na enkwala ne enti me de metwa niam ne so but me hu ne ze niam ne enti wo chensi me pa because Maa Akos akwa call report me a o de bi o de tata me se police hwehwe me na me ne asole na nya adenti na asole da me kofa obi ma ne bechi obi wo asole ho ana ada wo kofa obi me bechi no asole wo ko ne yele no ne ba na ne ba danfo no mo kofa abla ne koye enye police ma o mo kofa abra ban o ko no me kuna danfo no se be ya menya me kunu back enu ntine ma me yesa so o mo wo ko report ma police o mo mechi wo ko mama nko report me ko bo na yira mane ntine yire na be fa no na oba ne so no kro hwehwe no wo fre me kunu so wo no na wo ko fre so wo kwa atwea akobọ mpaye wo fre na so wo ko so wo kumase wo fre wo ko so wa ha that means on na da sorry every blessed day but on kan okra nkyere woman no woman o de ne bere pa na o de hwehwe bra ntimi ko kan no mani ho dwiri ni yie mo no poka so obechi me kuna ka ho na me se ma se chi me kunu me se kofa wo kunu na me san ka me kunu na wo mehwe ne ma obi ma yo operation adwuma ben na metumi aye first na me we na me ton so me ho to me okay but this year no me yeduma edin a na me we no ha me enti kofa no na ja me kunu ma me okay me sun papa me sun yie ansan ma me no ehu me mobo ye pusu ahoma no na ye ne ye rejan edi enkomo ne enwu asem no mu no kre because asem no a George na can in fact me eye masum da eye masum da te American honey no eye masum da pa nti no ye rajan sabaya fa na ne ye ne enkomo ne enwu no kra e wa asem no emu hello John memo ha Ejoso na pom te se area nyame adomboko ya da Kristo ase John na edie na esi a ama woyire ne nkodai wo mo abo asesan wadwane agya wo mo wo fie problem ben ena wo ho me facho problem bi eni wo onu otu ho no ni o ye na emi nwanwa me ho adwiri me pa ade na me tu kwan me ko ba ya onu odi hooligans e ba ya so ye sisha na ti no or the hooligans ever sorry them was omumbe they no omuransa ki asori no asori na report against him on Millennium City Police Station guy no here nsa na ebusia for so I report it's a minimum otu one all ye I don't know what is wrong with this girl minimum nya fembia ni mo wa sister minima mimi tu kwan ko ba wa sister minima it's a minimum ya officer o ye ni o ye ene one me kasa e ma di skefi mi nche asunje wo mu ene wa pa kotina TV station for what wo person tanish mi image na say what do you want to achieve mini ni asem dia onu mo no ni mo what mini ni asem dia me ma ni me sha me ma bisan say me sha me ma e sha me ma all right the last time I met 2.5 me man 10 million thousand Ghana 2 weeks spend and me to the year this an can wo he in the notice studio a o ye no me e mo anwa me we diri me ye Mati Jana yehwe asori enkofa problem bia ma wone wo yire nwawari ni mo sorry bia ni nyansa sebi me 42 years me nyansani enye obi na be kire me say God can show ne wa American in supani obi nti obi fu ye nyansani
Into only a sorry team on one located problem. A sorry team to me for money. No. The Subai, yes, it's Subai to say anything. The Subai in a pie. Mini near Sembia, me to family near Sembia to me, not to our yet. I don't know what is wrong with this girl. John, Mammy Missa say, Ebra na unyafa unko rasa sorry ne mono. Na wone we yere awade yet saying, and I woke sorry ne so at a saying. Minimity ye, send a own minimity, no, sir, in one call frame. Obi a influencing me, send a me, send only send a me, and the son of me. The beer and some die back what to send caneno, now one no animal or many now what demono. Open my madam, as you man me yellow, and my eco places. It's a thought of me for 4 days, no, my best year. The last time I made best year, no, now into Conway and Emma, or those who know me 50. It's a meaning, I don't know, but be out the sort of me call, or the me for me boss war. See any medicine. I need you or catch them to bet damage me. Meaning to or speak out evidence or then make sure say me or be boom to mama me no me. We need me all person this meaning yaka or yellow. I saw no Miami full come now or 2 hours. I don't know what is wrong with this girl. Me pacho woni Georgina aware e fie saying. Me worry no and planning actually. Me worry me yen one day. About 12 years. I don't know when you're no one dear. You call near my corner the corner bush and for one after I said that, on one evidence only. Why wouldn't you say that? Ready, but only said then or dear film or did that film war. Then or did film war. Then or the more power and property or law court. Then or dear film war. Then all person because me show me ma all right. Then what you see me what? Oko mami ya maybe sano. Jan maybe sana dia. Georgina edge free wo. Then what you see one mami life independent of life. Then all person what did they see me say? Oko me pa oko dia ba menu pa Jan Mami Misa wasi wone not 12 years. Me pacho ni subain bestati daben subain bone no. We be fit ya sia daben. Me pacho ahutire ye kaso obi onye ni am ye number 1. Na nyame start say obi ekwana ma me na girl we start say oye ni oye no ti nim ni awo je fe mi jai. Okay, and wususu say on pe wi ye die wa hunu okotia. That is what she's doing. But you are doing your level or they doing and minimum officer the minimum ma now me show me ma all right. Now I go to the studio. What do you want to achieve? Then officer marriage is a right. Obi our own place. Uno be worry wait me down on one of it is the character. Look at Tankaunia Berman or Bassey. Ni ewe busia uni mi mami uni adi auko uni mimi anu ma uni adi auko na sema ba na want with the akot studio one ma family level what do you want who be say me ware o and no dia say nay no odi aba enya it is wrong because me mami wo uni adi out me ko na busia for out me ko na fe dia what me escalate to this level what do you want to achieve? Wasu do kwa ba mu dof so kra wa ma enti wabusuafo ho de o de letter bre hwan e wo he o de letter bre hwan the patrol on package ni na kra na just starting to Millennium City police station na wadi mu mekwa wadi wo no o so yan o na ono ye nkwa wadi wo no bi sha me ma de no ye sa bi sha me ma me money for school o de den o tete o ba I think me too much. And you say, oh my God, court of law, near you be piano, jam finance them. Marriage, and you say, no, I could not do now. But, marriage is it by force? So why say I worry? When you have money, no, but you say, no, young call family level, now to me, I continue.
oye ya se me boss yin me dia anya adwuma o yo so be damage me kwa bia so obehwa me ko akiri okọ cafe police for there me ye gay na mama nye sika pa me ye gay me no ko ye gay what is this of evidence in na so o ma yen ko ye die ni me check it o ma yen ko ye forensic we ni check it say ye gay ni ana say we what then no person ati mu bi sani mommy Mate. then no person ati TV Eye me da pa sa wo church ensem kire ye na ye betumi ehu asem yi no eni me am nya ka me the police for no me ko just strategy aba kuma fe wo no ni abefa na aba no me tire ni o person o chiche fi mi wo na me solve no find problem ko dey asem no na okwe ayi jan ade be kire ma adwene mira minim because all starting na asem ka no o se na mutiye me kunu dome ebi okwa mutisi ye ma ni ade no okona otan okonu okoni tu ni pote dina ni awuye na emwa o na ukwu no do ukwu ni do onu sorry fi eti eko tire nsemu a enimu tire oboyire enwo omudi hooligans eba sorry sunday aye sorry enye nyame na nka boys na ye wa sorry omunni wa anka mu da hwegu ye na ye gina ode obo bai so mo me ye den wa sorry o omo me ataki okoni ya sorry no ye wa evidence wa police station Millennium City police station wa evidence mo ba mu frame Millennium City police station evidence wa ye shi gina kino e no we plan na ko video the good case or the land guard boys e ba sorry dem o pisa no eni okoyire ena o me fo okoko ye na dey no na asori boys ni wo an ke nya sem papa nka mo de fi egu ba ye na ye ujina aminu ni case bia dey no be so de mu misa de den no dey fi mi me baby sano ne mom our area ain't possible because our area say can someone say me to me minutes na the next time we want to hear for me it is then no dey fi mi Jan 12 years amatene na me bisa say Georgina ne attitude ni suban body ni start breben not yet my maintaining no ba say dey west me ma mi plan ni ma mi owo no mpeke mi minute na bisa no Dabi Jan wo kan sembi o say wonim wabusuafo to me ko wo ma me ho minim say 12 years empena twen se na onye se de wo kan no aka wo ma me ani nye ne ho mani ntimi nkodi some days e wo ma me ho madam che mo tina wo kan me a man of few words or mama kasa I don't like talking me no be am pe kasa e ti no get anything our here no me nti ase o jo nya no mo kan kire no won be on yin film in change Jan uni say unyi ni say bia as unya nko sa sorry no obi influence me nya say sorry influence 2 years obi influence me so one influence o start again me ka say di next time na nya o ye no emwa o opo ya opa no afa e di asem and say bia Jan ebia no wosoro because sorry okoba ye no wo yere enso ye to me ye wo ba so wo dia ma enye okoni subject na o frame me Anthony Jan entina make us say ebia na enu wosoro odi mi aba betina TV so then o person achieve Jan tie me bibia to me say me I'm not in support of say bia wo ba ne beka so beta ne show image wo do beka do beka ebia ono so wo fie bi say se waye tumi ato wo bi dia ene na me nsu bi kuni ya me ne na bre no ye betumi agi na maba foforo me do many next mepium that suban wo there no the next time this girl can poison me level no fine baby am boss wa o ko yes ade me won kire me ye ka onu tumi ko free aduane o suma so ye won kire ya o tumi ko free aduane ndi na odi me kan e ko ene nyame odom any Bible eradi bie kwa ma me no waso ya ete data eni me no muni emi me na me no odi amini enti 12 years no Georgina am poison wo ba se na wogidi so betumi a poison wo ani o ye ko level no ko du ye no na no shi ma
ano hye pɔpɔpɔpɔpɔpɔ. Ɔbɛyi na wo da ne nkyɛn like wote ne nkyɛn wote wɔ ne nkoda ne nkyɛn anase wo wetu akɔpɛ baabi atena. Mene na ɛte dan mu mene na ɛte dan mu adwuma no nti move from one place to another ɛtɔ da bi ɛkɔ 4-5 days yɛmaa yɛ nti 4-5 days yɛmaa yɛbaa ne ma bɛ fie bisa ne sɛ mene bi so mema ne ho kyerɛ nana bisa no ma me awara nti na ɔyɛ sɛ dɛn afɛ mu no where ya produce an level no person ni meeting for what. So woni na ɛte ne nkoda ne nyina na ɛte bomu a ɛne ɛwɔ nneɛma no fridge ne ho nneɛma no ɛnko ɔsesa kwan. Pachoke. Woni na ɛte according to ɔba no say woni wadanfo no to kɔpɛ dan foforo tena mu enti nneɛma no bisane sɛ then onye fi mi hɔ life is good then onye fi ɔyɛ jan sɛ wona yɛ nti sɛ bi ase a mi bisa sɛ wosi wo ne nɛte as te sɛ deɛ na wo ne nɛte fɛs no ɛne esi dan na wotumi bɛsesa nneɛma wɔde kwan mu da mu nneɛma wɔde kwan menim baabi a ɔde kɔ opa yɛmma obi ɛmfa ana wɔ metumi akɔ wakɔtwa bɛkyerɛ mo bisa ne sɛ ɛwɔ he bia no wɔnya he te sɛ ɛne document obi document ɛwɔ me nkyɛn wasesa document ne nyinaa wasisa document ni nyina fi hɔ dɛn afɛm dɛn na di na kora ɛdi efi mi nsɛm ɔdi dɛn. Jan ebia no onya ahente sɛ ɔbɛsesa nneɛma no ɛdi akɔ akɔgu dan na ma. ɔbɛsi dɛn na mekɔyɛ dɛn. dan na ma rɛnti ebia no ɔbɛsesa nneɛma na akɔ. sɛ ne nɔhyɛl dɛn na onye fi mi hɔ dɛn na onye fi mi hɔ ɔma mi dɛn ti na onya dɛn fi mi hɔ dɛn na onye fi mi hɔ a ɔyɛ ni ɔyɛ no. Georgina, Georgina, ɛyɛ den na wodi atuturafo kɔ asɔre dan mu. Ma, ɔmo yɛ tu. Mepa Georgina soma me neti e Jan. Ma, maame no ba bɛɛma ɛna nadamfo. Ɛna me na maame no pɛ ɛna me ma no. Obia nka ho biem. Dina, che den na opeto a TV. Wo na one be face camera me den na o se che TV ase. What do you want from me? Tell me. Mama, me bisa o my 1 million. Obi says come on, ma 1 million. Me ka so ni o ma uska. O ma yesika me kwa wadwo no. Ya mam letter sa me fa nkoma no. Me friend ne se mpacho wo de ma ye ntimi se wusuro me. Nti for obi na ya wusuro. Sa me de nkrofo akọfa na damfo no nti me so metumi aye ne bi. Nti on ben me. Na me say no mo obi meje letter me fa nkoma. O ka kira me say me fa nkoma. Onje Jan so mama. Me pacho. Nti me say me letter no ekoye. Me de ko back to anya mama ni wuwie. Jan. Hello. Eniema bi o wa Jan wutumi enchire me mu maame nti ase like 12 poly years wo be yi 1.0 12 poly years wo be yi one year shudi na ofu se ma ka kire me bie ma no aka kire se me ni na oye na bisa ne mame mo bisa ne mame okay mame bisa o say so na wo so wo ne nete a bra adwuma de ko Dubai wo ba wo yiri ya mane se wo tu kwan. Oh yeah, where? It's an so anya where man can check that Wednesday no you be too quiet. It's no. Then no person on TV. Na okay, oba. Wo so wo ko Dubai kra wan kra. Ma wan kra me. Ma na me pese me kata. Na ko police for man yeso se wo kunu eye gay. Ma me nkọ bo obi amane na e mo na bi na frɛ me. Wo ko mu frɛ police go. Me kunu akola na frɛ me bi ka se ma na me say yes. No say aya me frɛ daddy ene video call na de bia no ni na damfo ne hye boxer e da mpa so. Ntia na me yam hyehye me na de na ekɔ. Me wi amemra cheche no. Me man line is so me pacho. Jan, wo man line so bie mo no. Jan tie. Me man line. E wo se wo bie ne ma ni ma yehu no because obey awuchire mo bie ko. Obey me ye no. Yes sir, ye no started da ben. Jan, asem na ye ka no. Wo ne oyere na enya problem no nsem a oba ne ka no obia ni wo ka se oba na dibi mana so oba na tene se ye nya wa bala na so untimi nkyere wasem ba akokura mu se
the who can the oje from on the oje from on say atiefo eti nyinaa so eti sɛ obehu sɛ nsɛm a ɔbaa no ka ɔboa na ɔmmoa na ɔmɔtumi de pass on judgment ɛyɛ ntorɔti ma yɛhunu nokorɛ nti bia wɔ sɛ bia mene ne tena ase ɛda sɛ ɛne di nkra ɛma bi kora megya ne sika sɛ nti musane sɛ mene mankra no ama ne sika sɛ anaa ne yɛbusa ɛbi ama asɛm yɛ ɔkan that is how you should go ansana mepɔ ni ɔyɛ no ɔde atena ɛna ɛmɛ ɛhyɛ me abufuo because mene ni nkɔkɔ biara mene ni asɛm biara ɔte studio a ɔyɛ ni ɔyɛ Jan woni ni ntɔkwa bia no ɔbɛyi wokɔda ne nkyɛn mpo sɛ ɔba na mene ne te anya sɛn hello Jan me say ɔbɛyi woni ni asɛm woni no ani bɔne woni na ne te dan baakom ɛna me bisa ne sɛ bere a wokɔda ne nkyɛn mpo Jan anya sɛn Pacho on the 4th ansana me go buy no 2 days before me go insano we decide the money go buy na anya sɛn Jan oh me Pacho be 15th they are 16th October here there you know 15th October na bedru ye me Pacho bedru ye no wo kɔ wo yire ho me bedru ye no now I start here ni o ye no ni fi me ko fi o dey na me land ya me ko fi o me ko no ni lo ya tu dan ni me yi ni ma ni e fi o Jan you wo dey na me tu ye na me Pacho dey kasa kire me na me ko ta dey na me tu ya me ko police station Millennium police station say me ko ya me yire ni me man yo na ye yi ni ma e fi o nto onu na no wo dem na me suspect say eni onu odi ni ma na ko enti mo plano na me ka to dey na me land ya me ko police station me di kan ko fi o me ko no ni fi ya sister ni ma ni na na dey the friend in line so I enko Jan nokre bra na wonya fa ho nwura sorry no mu no na eniema nkoyie wo ne obayi ntem na koyie aye nwura mu pra me de ni ko bi onu ko bi because say asori me ni na nkwa na ye nyina na ne ye kwa asori nti den na o be so kire ni nyina na ne kwa asori no because na asori no nko bi asori mu nyina na na mokro Mama Pacho. Yes, mene na ko ye bisano tonwa so dem mo ya den na wuwu jaye o Jan tie die nti oso o jaye ye den na wu jaye Ma the one na so for ni cha so ni mu eye level 100 level 200 level 300 no o kan se bi twa to na wo say wo nwale mfra bonten ma ho so wo de wo yere ba nso ye behwe na chi Sofia Bosumu fia na ba ye fia ye ma wo enware no enti we ni mu dia hinti na ma wu jaye asore ma Saturday na me kuna me de fia we nyina ba na me de te ha no mo no enti Jan what say because so me say that very day no me your assignment ayeye bisani say oju ana tunu we ye enko ya assignment na assignment wa sorry dem ho enya sorry dem o be bia me ye ejuma ai oh so dinner then we are saying how good me oh one more very great day I'm sure no Georgina ma na unim ma ya no kore obi ka kire me say me kunu wo dana me ye ko penti ye ne mu na minim so obo me ko ho me ko na danfo ne pamo me na danfo ben okono opamo sawa ide opamo me wo so ma me afa no mo pie me ye du kwa so omo so mo chi ko fie me fly e wo fie wo ni pa so mo akọ ya wo mo wo fie o tie me ma ko twice o ma pamo me me flow then today I hope to achieve tell me what do you want to achieve what's the end of the catch me brefie na yentina se de na yete first you me no ntina otuba we baby a oni mi afifa fa kwa ntimi no ntina we gumani ma say at TV level ama aye we a better record baby a tin na share wrestling na die ina try to ban we why baby a di mi akodu enu na wa TV dia me plato enye juma why obeyi nukre odo
eti bi wo ho ntia enu tu anama wo wo tu me tu mi ne ntina bi o mami obani me a do ne te se first no na mutie kama no a se ko onye sa obani me a anka ni oye odi talebo ne so on so sia nyanta se wo bi a ye nko to set an extend e busia wo eti mi ni odi nya betina regular by force minimum permit na ide mo na cha na wo se wo first no na wo so wo akwaye ne wade wo kwa na o metu ahyeda abusuafo ne tu aware ne hyeda ni maami opa mo friend ni maami finish to me ni betina ni maami o wo yama o be fi ho e be place to say o ni ne company e ma o be kuki bisani banu ka sitani ni e ma ko na mi so maami pa ile ka tem ni bani ti on ko ene nko china ni maami o wo lo finish to me ni betina o maami place no woni na wo mamu nsia Yes, na mo woni na wo yensa menenu wo yensa wo ni Akoma FM. but so tena wo ewo mo wo se ma tena wo wo se mo yensa ba ko afrim se ono so mo ba ko no me tsa ade a wo maami place wo na mo wo ni sa de na mo so no na wo se mo separate na obi afa ne baby Epia ene non kasa na madam okay John ahaya Akoma 7.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no bema no peso obebie nsam bi so akere yen eno ene me ha bema na me mo ha era mama okay family remwe yo bi da se me den chia bema obi bia sabre na me de wadu time heba center aso ye said ya yenim no eba no se apomuden mapa dia eboa ma etimi esiesie ya ma yetimi koyenim ma yedwumadie ya na motu ye nhyehyɛ ye wa abrabom timi koye de ma ye ne se ye benya apomuden mapa enu nti na sabre time eba center fo aba hu kyese no betwetwe nkomo de afa wa apomuden ho yare bi ha wo yare bi etete yare bi a edi unya no ene se opedu abenu mo betimi abo asiesie opade a na ye time eba Mr. Do no ene ye kanfo ede amawo afenso ye wadura ye fe no time hh heba Mr. time hh heba Mr. eno nso ye dura ye de aba eboa na adwumadi akese a ekoso nipaduanum ya eboa ma immune system ho odin no anase immune system timi nya hode se de be ya bere bia no obetimi di yare so nkunim no na waduro nso ne time hh heba Mr. ene wo call drugstore pharmacy heba shop Lances chemical shop bibi 200 bibi 200 nyina ton a so pedro efe no time hh eba Mr. ne time eba Mr. Drebi onya bia bebo apapa o pese ofe na ne atwetwe enkomum pa 0244 417 669 0244 417 669 say ofre time eba center na say time hh for ebejo ofe so awie mi pese meka asem kire se onuadofo enka akiri emfama wone wapomuden anampo se wayaresa se yare bi a eha yare bi a tieto de ekoso oni padua mu bia no anamo a obetimi atu obetimi ama assurance se obetimi adon ho obetimi anya wapomuden ene se obanum adupa nene adupa ya de abedwa so a eboan esiesie tu ati diare ase ede afri ani padua mu ede ama ye no eye adru efe no time heba Mr. time heba Mr. anokwasem se adru we adru onuadofo eye tri di yare hu adru papa ena tri di yare ni bi ho no ma onuadofo se ba oni padua so na se wutira nya ye kakra na se wantimi ankentere ho enwoma antimi angu akwam amfama ho ntema yare efe na tri di yare na ba bedi oni padua no sunkunim afedie be ne se ebebre ni padua na ase na abetiti ni padua na ase ni padua no atire yare bi onuadofo etimi ba so empo se ya mo we bia na se tiri mo ebi etimi ba o mojam dodo no mo na mojam sana se ebi mpo kodi aye wadwene anampo se wutirima eduru ba bi etimi masebe enipa wo ye okay wo ye normal enuma nyina konkan adema wo no etimi wo ye basa etimi masebe wo yo nyoma bi a ensam fata se anka wo ye wanu ba ho so no enam yare atidi de be so yare ateti wa edi unyanti no na abamwa sebe wa krakrakra wa hu ye nuadofo na ekwakofo ha oni amane ede abrew obi nso ho no ma no kwasam so wo se aye ne se dia wodagam enam se ni pedua nyina ehyehye no ne honam dua
nyina ahyehye no anokwasɛm so obu ane nan na esi fam no odi tie fam no ne nanse nyina ahyehye no emu san etutu no edura bi a honam dua mu sedi si fa yɛ oya na emu tutuo na emu hyehye wo no na ɛboro adwene ntiase so edura bi kura ni pepi wo no mo kansam sɛ ɛyɛ ɔmo sɛ obi kura mpo na ɛyɛ ɔmo bibi anampo so obi na ato sunsumuni ɔmo ɛde agu ɔmo so na ɛnso no nuadofo ɛyarewa ɛti de ade sunsuasoɔ ɛna ɛyɛ wo saa nuadofo a woteme nka wobɛhia sa abere bi a wakɔ ahonyahiam nipadua no akɔ ahokyerɛ ne amanneɛ mu no sɛ wopɛdure bɛtumi aboa wo asiesie nipadua no ɛyi ɔhaw no de afiri hɔ nom ade ama wo deɛ a na wohia sɛ wobɛnom aduru a yɛfrɛ no time herbal mixture time herbal mixture ɛno ne aduru bɛtumi aboa wo na asiesie wo nipadua no yare ɔhaw atete ne amanneɛ bi wɔ nipadua mu no atumi ayi de afiri hɔ nom ɛde ama wo anokɔ asɛm sɛ bɔ mmɔden asɛ saa abere a woteme nkan adeɛ bi ɛkɔ so nipadua no mpo sɛ ne wo hɔ a eduru nwumra na ho ahyehyehyehyehye eduru nwumra oba bɛda awaduru mpa so a wobɛda no afei mo nso ho ahyehyehyehyehye wontimi nyɛ ho hwee wogye ho anjo nyɛ ho hwee na ɛyɛ yɛne ɛwɔ asase so ɛba sa no akoma ɛbɔ peri wakoma ɛbɔ ntɛntɛm wakoma ɛkasa ɛnwa sanka etimi kasa saa onuadɔfo a woteme nka ɛnɛ sɛ atiri diare na aba wo soɔ na ma ho hia aba wo soɔ ama wotete na sɛ wo ha haya wobɛhia aduru a yɛfrɛ no time herbal mixture time herbal mixture ɛno ne aduru a wohia sɛ wobɛnom na atimi aboa wo asiesie wo ɛde ahoɔden ne ahotɔsoɔ ba pa atimi aba wo nipadua no yarewa pii wɔ asase so adi nipadua no nyɛ ha nipadua no atete nipadua no nuadɔfoɔ so wanhwɛ yi a ɛbɛtumi ade wo atetee amanneɛ mpo ne owuo de abrɛ wo ɛne aduru baabi a nokɔ asɛm so obi wɔ hɔ a awɔtumi de no ano nyina yɛka bɔ so no honam po kyekyekyekye wei nyina yɛ atirideɛ nso nsuaso ɛba wo so onuadɔfoɔ wontimi yɛ ho hyee ɛnipa pii wɔ asase so a nokɔ asɛm sɛ ɛmframa mu yɛ nwunu sɛ nsuo totɔ kakra na ɔmo tie apene ɛnam sɛ wontiri mu nyinaa na ɛkasa na wokɔtɔdwa mu wɔn kasa mu nyinaa na ɛtwetwɔn afei wontimi yɛ ho hwee wɔ asase so wonim sɛ atiri de yareɛ ɛtumi de awɔ bɛto nipadua no so a ɛmpo sɛ ɔde nsuo enwunu anaasa so wɔta ɛmpo na dware yanka wɔ ne wo saa ɛno nti eduru baabi mpo na asesa bi awɔ wom wotena baabi awɔwɔ obi wɔ hɔ na tiri deɛ bɛka no ho a agye sɛ bi wɔ aforo kaa bi asabi ɛkɔndishin wom anampo sɛ wakɔwura baabi ɛkɔndishin wɔ hɔ anampo sɛ awɔ wɔ hɔ saa berɛ na nokɔsɛm sɛ tiri deɛ bɛka no sisi a sɛdeɛ awɔ bɛsi fa den no obɛtumi kura atwa ahwe onuadɔfo a ɔteme nka wei nyina yɛ tiri deɛ hawa ɛde bɛto nipadua no so ɛno obi wɔ hɔ no ma ɔsɛ nokɔsɛm sɛ eduru nwumra mentimi na wo eduru nwumra hɔ na meha wo nyina asɔre na metete na mehahai eduru baabi a na mebrɛ enoma nkɔyi wɔ me nipaduam ɛnam sɛ eduru nwumra asɛ deɛ biribi hyɛ me so no afei bo nsɛ na m'ani kumu ɛden yɛ onani nyinaa ayera ɛba sa na mesi apene wɔ kɛtɛ so mehunam hiahia me ankasa onuadɔfo a woteme nka wonim sɛ sɛ woantimi ana ye anampo sɛ eduru nwuma na sɛ wontimi na ɛsan de nyarewa ebi ba wo nipadua no so ɛsan frɛfrɛ nyarewa hɛdoɔ ɛba wo nipadua no so ɛno nti ne sɛ wo na sɛ wontimi na ade bɛkyerɛ bo sɛ wayɛ basaa na sɛ wo nipadua mu ɛyɛ ɔbasaa na sɛ wankasa wodwene kora mpo ɛnsisi so onuadɔfoɔ pɛɛduru ɛfɛ no time ɛba me hyɛwate na no no aberɛ ne aberɛ bia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa wo no asiesie wo nipadua no aberɛ yare aba wo nipadua no so ɛno obi si mentimi ne di m'ani mu ato aduanedie ɛnya me dɛ anokɔ asɛm sɛ adeɛ a mepɛ anaasɛ aduane a menka mepɛ no ɛnɛ mentimi ɛndi nneɔma nyinaa ɛkɔ bɔne ɛtumi ɛde ma me ɛno nti na mesrɛ sɛ wobɛnom aduru a ɛfrɛ no time herbal mixture sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛsiesie wɔ aberɛ biara na ɔhaw bi aba nipadua no so adi wo nya ɛtete wɔ no ɛbɛtumi afiri hɔ nom ɛde ama wɔ na wo nso wo ho atumi ato ɔnɛ yi ɛwɔ asase yi so ɛno nti ne sɛ wowɔ hɔ na sɛ ne onipadua na nneɔma nkɔ yi a ɛyɛ aduru a yɛfrɛ no time herbal mixture do no ɛna wohia sɛ wobɛnom wokɔ dry store pharmacy herbal shop Lances chemical shop baabi a ɔto aduro biara also per time time unya binom a ɛbɛboa papa asiesie ma nneɔma atumi akɔnkan ɛde ama wo wopɛ sɛ ɔfrɛ nya yɛ 0244 417 669 0244 417 669 bɔmmɔden asɛ wobɛfrɛ time ɛba center na abere biara no yɛatumi agye wo fɛ so saa nso yɛwɔ aduru ɛfrɛ no time herbal mixture time herbal mixture no kwasɛm nie ɛnɛ upadure timi boa papaapa na ebustu immune system no ɛde ma yɛn na ɛsan ɛma yɛn nipadua kɔ ani gyina brane na timi na adwuma wɔ nipadua nim obi wɔ hɔ no a wɔyare nanso wɔn mu nduro bi a yɛde ama nanso no ho ntimi ntɔrɔ
onuadofo nya aduro na bia nya papa o na mmom eyoni padua kwa na hoɔden a ɛwɔ sɛ etimi nya de yɛ adwuma anaasɛ etimi nya na etimi ne nyarewa ɛwɔ ni padua no timi sie akan na etimi de yare ne so nkunim no oni padua kwa no mom ayɛ mere ɔno mom ɛda fam ɛbɛɛde no watimi ayɛ n'adwuma ɛde ama ni padua no ama watimi nya ahoɔden anu ntini ɛse aduro ɛfɛ no time HH ba mi sha yɛdura ɛyɛ immune system booster adura etimi boa support immune system no ama ne timi yɛ n'adwuma entiene obi wɔ hɔ da yare mpa so yare ne ikunu yare ne tete no anu muduro bia bi enyeje mesro num adura yɛfɛ no time HH ba mi sha na boost immune system no ɛmfa ɛmaw na abra boost immune system no ɛde ahoɔde foforo bɛba ni padua nim anokwasam sadie bi a wɔhwɛ ɛde fo wapomde ho no wɔn sa bɛka ɛnam sasrafo no wɔ ni padua nim na ɔmo bɔ ni padua no ban no ɛna ɔmo ahoɔden no ɔmo dwumadie no sɛ ɛba fam a yare bi akyew basabasa yare akyew krampa ɛnkɔ wobɛno no mu nduro bia entimi firi wɔdom ɛmfa ma wo ɛno nti ne yɛse no madura yɛfɛ no time HH ba mehwɛ sɛ woyɛ bɛma no no madura yɛfɛ no time HH ba mehwɛ no a ɛboa siesie mu amɛma asɛm timi kɔyie bɛma bi wɔ hɔ de ohia sɛ ne mogya sɛm ɛkama na ne ntirim adeda ne ntirim atimi abiebie sɛ de ɛbɛyɛ ɛbɛboa na asiesie ama mogya atimi adi afusane yɛ wɔ ni sabe ne bɛma asɛm mu na afi wɔ gyina nso wɔ bɔ adwuma watimi de abɔ adwuma ɛnɛ bɛma bi wɔ hɔ no ma anokwasɛm sɛ nsansa gu bɛma ho wahem mu wahem mu ama sɛ wo hyɛ ni kakra na wo brɛ wo hyɛ ni ka na etwitwum a na de agyae anokwasɛm sɛ wo si apene wo brɛ pan yɛ wɔ asetrem ɔbaa bi ɛnɛ nkabɔne bi animguase bi ya bɛtena wo so ɛnɛ obi wɔ hɔ na nsuo gugu no ɛnumabɔne bi asɛ bi wo ho wa hemfie hɔ no ma ɛnsɛm fata wo ne bɛma bɛhyia na bɛyɛ den ɛde ama wo ɛnɛ bɛma no hyia gye so yi n'ani ɛne ne hwene de to baabi saa no ma wɔnyina amoa ɛma bɛma ntimi nka ho wohia sɛ wobɛno maduru ɛfɛ no time HH ɛba mesha na atimi abɔ ne dɛn ɔwɔ asase yi so wokɔ drug store pharmacy ɛba shop Lances chemical shop bi ɔto aduro baabi ɛto nduro nyinaa to a ɔso paduru ɛfɛ no time HH ɛba mesha wonya bia bɛboa wo paapa yɛ nama yɛ 0244 417 669 0244 417 669 for time heba center bribia na yenje ofel so okay me das papa Georgina ma adan na wosu adan Georgina ma yes adan catch me so for to me go aware mani yesa minim so for the anka wo de egumpa wo baka mana yeye minim so for go aware ukru na do ne pa wo no Jan now done pa me boa mama pa try what's no what 12 years at it no manage manya no kure o sha me na me ngoda o ma o sha no anya fie san mana me o be 21 22 mo oni me dun komo kwa so ukunu kura won fa ne nsan kan woda mo mbo me da emi ne kekanya mesam ye ko ba bia me ne no na me brother ye kenya mesam e de ko nkro bebre so menya na ya ko ho ade sabra na mo kwa sorry ban ma nyame dia dom ne ma me no de aso ne din ma me nti me kunkra ne kokko register ma me na dia sorry Jesus power miracle okay nti na ye mpaibo won nkro bebre na apostle nisi say o sure ba na gina so fra bosum fia so menya ma asori mpo ni wo abosum nko a nti minim nyanti a onu okọ ba na gina so fra bosum fia obegu aware no ma war mi obi aka che me say mi kuna chuso obi waso ni mo say na ne gina wonti ma me ne ba be ware ama no obi oba bi achuso ni wasori dem ho mi kuna chuso oba bi wasori ho no mo oh na ni je oba ne ho nti e beye ne ho ade ama no mampa choi asemi areho ampa because be me hu ne nyina so ontumi mo be yi charge bia se bia wonye onini wuni wone ne kokko wodi na time wo mo no wonye bi sa wo ba be ma ne sa die na oba na ya was won ka de menyama no na wodi a grofan ye mojadro papa ono no mu a won say yetititi woni yetititi woda na dwa wontumi enna ni nyina ebefiri ho e de ama wo kofikire nsisi so wayase enema anko yie kura wobehwe na fe waye ni nyina
ede ama kama nti no nom grofine mojadro be ma wonso benum grofine sanse e be ma wanya hoden ye pa no abo adwuma 24/7 wa bra chese wo mra ho grofine eye mojadro wonum esiesie wo na ma wa hoden kokko ne de aye mesie ba kwalina asta mu be hu wonum smart able oboase Fredmans apedan pure leaf chemical ne ba shobiamo wo benya grofine mojadro no ebi o kan shi draggling se wonya bia mepachaw entoba ko na dro wei eye papa nti eho na tododo no akosi wo na sa shorty ahaw for 0244 596532 0244596532 OPK hands free papa na make up for the ama when we sika one year dinti open hands free e becha the ama wa OPK hands free ye de charger beka we charging 10 pa multi charger port 3-in-1 strong with quality cables na ne buaso de da form enu nti mu amutu kwaton mu amu yitsu no akoma akwen OPK hands free na bebo afre 0242 597133 0242 549 0242 497133. Dr. Mensa, what Dr. Mensa ba clinic na no. Na wono ye no de ye adwuma yi. Wo si wan se ne pe. Wo kwa wan kan chen so mesra wo. Etu me bi sasa wo na wo chie no fie na wo chie no no. Na wo si wo chie no wonya ndan. Me bi ba so ono na kan se. Dan mi pa cho voice ne ko fam kakra mente. Na ba so ono o ka se ono ene se mi fie. No wo mi se Alice Facebook ni ye wo. Ena ye ne ma na me fie de me nkyira wo no be pa de yin we mi sa no obi si che fie na so no ase wa che no fie wo so onye o girlfriend wonye wo bibia na wo so che no fie wo ba ye so no dani woman not na ho 4 days okay oba wo se ne pe onye wo girlfriend ya danfo keke nesen ka wabakura me bi obedru na de asa woman ba bi ada me pa chi wo Dani ma ba to na ka tan to plan sa ai ni no ona so na plan sa ni na mi man to benje on plan sa for this Dani ayawudem obeyi ni tumi
so one one kasa baba betna with them 4 days and you are not in support of it. Who support it like you want her to be there? Ain't no buy. Ain't Kadiachi, you know say no. Now with the madam for what best I'm patrol, now my girlfriend Krababa. Why did not with them 4 days? I don't know. I know man. I don't know buy him. I mean a sweet mistake. Okay. Papa fit on for craw. Okay. Na me fi seven so. But me akra na me wo. Akra na wo. Me ne me kunu na wo ho. Maa Akos me share be ma no. 13 years ni ya bre ye. Papa. Akoma de ye papa. Efi etimo bia ya dansefo. Me ble anyi 10 cedi amame a wo say me da kom. Ye didimu na nyame adom ye nyankwala me yansa. Ba ko afrim aka mienu. Maa Akos me kunu pe me papa. Me kwachi na me ba no osi eniyema nyina hata na waye aduane wo se gina wa bre home na ye wo ho saa ye nka bi nshem na one day me so me koma se ho no so wate me nko ho na me ko ho ache nti na ye memenda ye wo ho na ho bebo dem ye kopie ya me kuna damfo am se na odo ye wu na we nso ofi hin o so me ne na ye adwuma e ma tesa e wo teshi na me se nti obai wanda ba obedidi ye nyina ya de ani jetenaye nti e kakra na o se me kunu koja na wo kọ na wo kọ ye nti adechen Sunday no na me meboa me ho sai na me kọ ma so nti me ja me kunu ho na me kọ ye Monday na me kun frɛ me se gina madam fo na sambo na o frɛ me na me ka se woni ho no o de neniema nyina ba abetena me so na ha me so me hu nia menka enti gina menye den na me so o mane nkwae na me meba me se me ye nja aware me wo ma asenchen o ma me nchen na me wo meba na singing room popotwa we de den na ye ne danfo etena mane ye nya se me no mienu ma mienu so ka ho enti me pacho mane nkọ na o se wate obema na kọ bukuada na me kun san fra me se gina asole na e wo ye bro no so na o mo twen ya nkọ no ene waso eguso da wia yiwutie no na hyene nsoma me se enne se wanya nemu san yade bi na edi wunya pa so ye be ma na wo ye oba wo de ebekọ wanunum nura enko kafefe yesitalala talala kafefe talala enu na be ma wasa onum low sperm count onkom ofom entumi nyinsan ba wa ye mre ewo empem anasa wo de boss no wadwuso nkuruma wo be ma no ho enwu agukuro enwu agunsansa ana hu so fita bi wo be ma no oba be sia wase no enka wo be ma bi aba no wokọ anasa wo ho enwo da wo no de bia na eyafro ensansa gu be mu kuro gu be mu anampo fiti kuro mu nsem se buburija oba be sia wo ni feelings me sa wada kafefe capsules de yetakwa bento subs ba sa bema edro wenya nadro eba ya che na so eda so wo dwane mu da so gina ne nan so esansa eyadura wono mu awunya results dane ya ba kwale na capidance madam obo ase owusko bi e won kokọ open dodo obu atu a Fre Harriet ewo 0207 183 819 0207 183 819 Pastor Julius Akwaba Nana Akwaba Evangelist Akwaba and then Nana Yure and to me amasa say eye bi eda woman ni mu a womo eye ho ntoto ye Pastor Julius ye hwe ye nua ba George na ne kunu Jan and afei asori mu sensem bebre my hair you kakra. Seriously, case now I say dicey, very very dicey because the way complicated. But now you check here for now. More money now so Akwaba amra. So Jan nene issue ya. Ma me who say so much a big issue sir, but I say I sorry no a part of omo player and because I would trace it from Jan and Adam for and Jan ni oku ene okoyere ene yenua baye o Georgina asemya wotimi say asori no krampo yentim mo nso bo mo nso wo efa ba bia wo mu difo because in the first place wo so for now to make asori ba ensori ma say wo de wo yere ana okunu fra bonten ba ye ma mo ye be hwe mo che free say wo ye ba fu ana say abusuan mo bibi di wachi a ye be ma mo ja ware dia that's automatically mo wo agenda bi against nkofo mo ware ade ba asori no mo na ma say e ba me nye sure say me nima asori ko yet but me nye sure say asori no be asori papa bi a Emma in Shepherd because this ade abosom sem
there if you do man tell me o ma okotena o ba be wu ansa na watu ho o yere ana se bia okunu be wu ansa bibi beto atesa asem eya beto man tell me if you do okotena ma sa brono bi ho okotena so all these things are it is ye ba sorry mu nso na ko bas ye ba no ye ware na ba se ba ye ntam ti ansa na afi ho dia na say there is a problem there bosum be no makoje na ya sorry nto na nhyehyɛ ne say mu ware ba gisi egu no konfo be no makɔ ntia kɔgye no ho duru sɛ mo de be ya sorry na nti say mo ware ba gisi egu nti bibi wo ho a ɛyɛ adwuma ho now oko ɛne ne yere abreki ama ya ware ama oko ahomache 3 am eti adie nti se jan so kase wo jan na yere ara me mpano ara na mu wo de mu gina so wo nya issue Georgina abo kwadu obo nyina no wotumi sede nyina wo na so nyi bia no se we ya oken wo boa ana we ya oken wo boa okay so ama medan nchen o jipne ai ma medan nchen ne wo ne ya assignment ne mo ya assignment na mo nya wa meda. Oh, we feeling change for so many months. One money sika and no offer one also is fine. 100 Ghana. And no block catch me say, hey man, wait there. Was sending me 100 Ghana. Yo. Eti what but also man ningi na mu no. Kwadu odi boni na say about 7 months the woman is kada na emu bi eni wa. Otimi say eyi ano. So okay say bia enu amema Oscar for the past 7 months no so da be na asa man biem and I say bia nka okay enu ya ka mama niska last week na me man say bia October etwa mu nche bia last month October bia me man say busa na say me boa na ya busa Georgina o say ana bia ma from October ejina wo man niska na bia na ya busa say enne di ntina wo say 7 months ni no ma Oscar da ma enya na obim die wo but nsema ya busa onyina no mami so ba onka wo say o hwe ne ma no e na wo firi ne nche na asore no e de wo ma obi onka say we nipa bone what I say onka say we nipa bone for na say o say asore mu ba mu no e na sensem start ye na afede ye de wo ma obi e na no wo say bisa no wo say asore no omo mpirichi wo mo nka nyame asem na ne ye na omo ye no ho ma me say nya asore a because ma e ya sum fie first omo ye hu no mi pese omo ono anka sa me confirm omo ye hu no ye omo ye no Georgina ma ye yes omo mpirichi no omo nya ya ni omo ye adie na wo mo ye na asore no kwa asore kase nipa dodo sen de wo mu adie na mo ye na asore bi wo ha adie na mo ye za di dia asore ye wan Pastor Julius na oba na fe wa me ye hu nti ma dem pesa me kan say ya oh say edu bra na emu oden oba ebetiti ne mowre mo aboa o si unioma o yese o so mu jese de mundi bi kwa o firi aduane ndu enu ma mudi na wo ba be yeyi anase nyame de wo gina yie na afa hu sa nya nsense na me nwa obiem na wa bra nyame Jai na wa bra nyame na de ekosu kire se ya abrabo asore no mu boni mu anama I think say it's about time you better rest asore no na sa adwuma because obokum ko na nya okone na yere nko ano mo de sa na eyenkofo bebre ba me metu janfo metu fo se enne wonya ba bia gina o se ebusa nyina ede na perfume ho ede na perfume ma first na woni de obedie no tika obeti wonya kokudua ase obo abusa se de na perfume ho na ke kan ka benya ba de na de wonya ba bi du na asi eti aye o se okay de obeka bia benya ma no yate ba ka hye kodu efi se ba bia ne ha ba bia ye tresese asema no ye mpanifo wo wuram no bia na wo fie bo modern na brafom ne ntena se na etwa se ono yere sa atena ne ntena se ya ma yere nso na fi se ebeye ya koja oba no na ka che odi fo ba no se wono yere abrabra bom na se ebrewe na se se okai wo yere wa ye oboni mpo a futu an be ma na no me da se because wo ka say wo se wo bayi e na otumi kura kɔ me maame ho ne ade me maame ne ye fine oba wo tete be ma na se ba ne nye fine da na se ba ene ne nye fine da wo din kakasa wo se asɔre ne ye mprichi ya ade na omo ye no ho Maa Akos omo mprichi ne ye den so omo ba na omo aba bejina nche na omo tutu omo se ya like ya to aduro nti bibi hyehyɛ wo honam na omo tutu omo bebobɔ wo chia so omo massage wo no na omo de Akoma bra ne se D4 ba ne se wonye hoa nti obeye hoa egu nsem na ode abe samu ho se eno kwa throughout yo bonyo omo ba betutu nipa bi se ya Yesu sorry so omo bonyo Yesu sorry muti ai omo ya dan omo sha red gun no mkita poma red
Into Pomano, you don't for my no, the Pomano is from Trahusia. Jan will we. The one basis is near the Piota, near Piota, and was Saturday 15 in on Pipe no from her. And Manessa. Omonya meeting or Omon Preachy, Omon for Bible Ponga, sorry. Coco, Almost red pan. Near the water form. Mampa, near the Pomana Fefa, who is here, near Tunsia Goose. You are more yawa, sorry, them. And it's so better to when I'm almost the necessary when I'm here to do or be so common like a more you film. And all my father, and you're saying red gun pa, or would it be boom? I didn't boom, or mutia, good very red. Any part of the same room? Was you was no much your money 25 years, Nipper woman do 15 po. Omun do 15, 10 crowd do. And Kuala break some. Where sorry, and answer secret society. And I 25 years, Omun branch be a. Branch back open and woman 25 years. And you pay 1 bay 15. Omun dumpo. Marco, media foot to and a medema in your bay. And Mabby and Kenchi wa Brabomu man. Mpanimfoɔ sɛ wonya wuya wonim yɛ obenya ewom sɛ enne giant se wayɛ yie enuoma akɔyi ama no wo na wo ho kyere wo ana muni bia wo tumi kɔfiri aduane ba na mudi that time there na mutumi senior ma me se ɛyɛ ama nipa ho kyere no wo partner na wo de ne tie no ada wo ho bɛ kyere wo no ɛno na wo behunu bɛɛ ma kora wo ne tie ana wo ba kora wo ne tie na waso ni mu yie eno na wafe ne sen a kire wo no enti we die ba bia mu a ye kosoro eba fom de ye tisi ho nante a jan onfa wo nya biam bebia wakɔhye no bebia ne nipadua akɔhye no bebia ne kra akɔhye no wo wanim dua nyina adane ama no wo ho nya ne fabiam wo nipadua nya ne fabiam wo honam dua kra nya ne fabiam na wakase wo ye wo ba wo ne ti a eye yie sese wo se wo pa dan na wo fa ne mabra na nani hu ne mma na wo bekɔ akɔ eye saa na abrabote bibie tumi si wa abrabom enti mesre no enne bibia nseye e ma ne nkowu we ho e ma ne nka se e na we nti me obi tumi tena se asem bia beto no me kra ba wieye we kra de me tumi tena wiase biem we kra de me ye hwia enye yie e bibia nseye onyankopon ene hu nipa mobo enye nipa ene hu nipa mobo enti enne onhwe na brabo yie na wo koyi on sinkete se oba na ohun se oye oba won twam wo oye oba oye bode oye kokko na owie a na wie ye no ye de ye kanchen edi ewo fie a ye nto ne ntwene on si piti na won si ne ho ba eno ano no wawie wa abrabo ni okay me da say ene ye hye ne soma me na wie se fetus bamboo toilet roll eno an ye be use yo eno an ye use yo esa say ogene ho me na pa wodwom fetus ye de mpampro na ye na house chemical bia animo ye no manga na mu ankasa ye ne aye die mu a bebo dan free fie ntimum ye nyisu fetus bamboo toilet roll ni bi nentimi mu aye ene sorry corporate institutions no offices mo afie mu oba no kosku a fetus bamboo toilet roll na won fa nko eno ne toilet roll papa wudi yo hu ya wo feelie eya brown fetus bamboo toilet roll enkran ye no block B612/8 ata nkwakwashe LP North Industrial Area wo won cry na wo pe a fetus bamboo toilet roll etu akoton wa frɛ 030 222 4843 030 222 4843 and now 0550 000 990 0550 000 990 evangelist mami busa mami sofu on na so sofu abi busa se yampa se ye Yesu ni ye Nyankopon no edi na chi no se no na mami di na chi dia mi busa sofu bi no se edu da ban na awari asa asofo na agegem kire nipa e wo so ware no fa ne ba me hwe se ya Yesu na ye di na chi no hene fa no beje awari eta na ni ase e fa hene na Yesu beje awari eta na ni ase John chapter 2 ye invite no okoye wan ko shira so wan ko ji anta na ni ase ne breso ye oye do beye se envelope sika lo de be shem lo de ma wo wi e no okoye ana na Jesus sofo na timi kire se
for back one bra me hwe so e banfua fa be ma kon bra me hwe sa yese ya na asofo binom agya wori ata wo mani ase a egu nkofo de sofo bi sori kuma sa montin so a jese wa mfa wo yira nko wa mfa wo kura nko edem wona obey exchange ena me no kase wonya stroke da dem mami di foi una so ye di foi nyame tua ka o nyangopo tua ka papa na wa wie ye ben sa wo no chese wo mani pa su egu ni kram chese wo mani pa e position essa wa brother ni na oni ni ku na to obo ni bro chese okwanya bi wasena mi kunu do me papa na nya baisam eni jimisam a ye hira ware so na amache no miensa busuani nka ho enya baisam ni jimisam na mama bi nso agini ayesa moria yedi je na afra moria yedi je na afra ya yo mu se tam na jan midim sraw baby awo hede ko no emoa wo de wato anum tuo wo se oba no wo mpani bio nipa twa nsuo wi a se denchama no po na kabra wo gira nsuo num na obai na bre to ma wudie no what me amusa ne say what do you want from me what do and then they will not see boss and what do you want from me fine wo hia hwe wo se nko pesa nka wo sa ba fie na ne betena wo se wo ma na ma kira wo ma na wo hia hwe wo ma de se wo hwe wo ma de dada hwe wo ma na Georgina be ko akobobra na bedroom na bi na wo pe Georgina na wo hia no jan wo baba be hwe Georgina oba na ye chi na ma wo no ade e be sie no okay se wunnim de free soro ba jan kwa hye dade eche ye de nyame di Israel okay nyame di Israel e mo bi ba ntini su ohuni ya for 12 years what was the time but nyame anim time no say ye ye be ka che Georgina say on gather pieces no kenten dumienu na aka no esrombo che pa no num ene mpata mienu no okay on gather pieces no ne nyame be hira no na jan de ko toto pa ko na mi hunu ayi wadura ye twa so pen age woman ye twa so okay. Or say this man doesn't know what he is doing to himself. God have mercy on him. Or be messenger or de abanono. Wasimako, I don't think the man is in love again. Let the man go. The love is not there. Let the woman go. The love is not there. And no person. Wasimako, this man is like my husband. He don't have when he don't have money. Okay. Or meaning or person who say or ben mate to send you kunu. Brand when this can no humble. Come on. But we ben yes kano. Or so I homaso. Maa Akos, the man is lying. I'm facing the same problem. It's not easy, crowd. Or no, so no. Maa Akos, when Gina go back and marry that man, the man will kill her. No. I'm very confused. Okay, or no, dear, or the message, Also, the man doesn't want the woman again, so the woman should advise herself. Okay, or no, so message. Or they abandon what the bar. A young mon from Udin and Kahon. Okay. Meniaba memo ha mejo so ma me ejana drum na mo so e Kristo drum de atenweni na wa wani chiase ne ye okuala no kwasem na eduru dane sei ya na kire se eye Zahara fo ye gi adwa na Zahara nupa nwanwaso ye na ye de abadwa so ya esanyare wa hodo ne ye de munkyiremu ye de abremu tawu ebi ana wonte ye nka de ne de di kan ebi nsusu ana wonso de bia woti kwada bia woti edwuma de ya woti ye nka nanso adro nkoto obi num yi mesrewo kokopa bi na nom na mama kwa woni me yedro no ade ba kwa wo ho edanso eni nrafo from ho ne se yenyina nim se ya to bibia mu Zahara fo nronku ayentu mu Zahara fo nronku a da ba bia da bia bo ne tia na because Dr. Mu adwene nipa ho no kwasam amakonya mishrawo Dr. Mu adwene nipa ho kire se yenyina ye hunu se de o man na ye etiye nkotum yade ya ena yade nso obi nkofrefre se yade mimi ye yade bra uti wana yade na ba etini yate so se be ya wo yade abetimi akoto bie no wanonom na etumi aboa wo Zahara eba mesha ene ne G capsules no eno ye infections dro infections bi e woni padua nem efru tu su kosi wo na ase meka infections na meka de wutie me ebia enam yade wanya bi ya na meka gono na meka afidie bi so meka gono na ose de bia menka gono wo de oya akase infections na gono no ka na kwa yade bi
anka ne yeso obi nya gonu a obeka se de nipa ne wanya ace nanso na edi ente sa esrawo ebi a wo ye bema obeda so na nsu fita bi abeta wo bema no mi nka se gonu wanya na mu yade wadro ye Sahara herbal mesha ene Sahara G capsules wo de mesha no ena emene capsules no on fa nsu kan nka ho e ba ne sa edro no eye adwuma tantantantantam so ekum mu na e woni padua no mu ebi a wo tie be wo ye bema wo dwonso a wo bre bonsa na bema ne mu ye wo ja dwonso ne banka kanka kra wo bem wonu onyonko bema na dwonso ba dwonso awie na da so gina ho esa se wo dwonso dwonso no wajai no wadwonso kaka no wajai waso mu a mesra wo ekuro na ba wo bema ne mu pe Sahara herbal mesha we edro we kum kuro ekuro bi e woni padua nim efu ti su kosi wo na se de bi kaka ye no etise kuro no bema mu na da na wo dwonso na bema ne mu ya wo ja pe Sahara herbal mesha no e nsuo na wo pagi capsules no etuto mesha na beto capsules no na wo de mesha na ye nsuo a wo de be me capsules wo fa nsu kan ho se wo bema ne mu ya wo ja se mu hyehye wo se sai na ye wo nsuo fita bi beta no ni nyina abekọ na wo twekora mesha wo mu wa edro na ye adwuma tantantantantantam esan se wonum yeru no wakaba mu ya wo nom ebi a wo ye wo ba wo tie mo de ne ye white adokoro wache ekona ba wonya dre kuro ya se de me kire ya mesha no ne capsules no na wo kan me yeru bom na wo nom a ensan se bia se nsu fita bi no wo ba efifiri wase ba genital sores and rashes and sana atie busabi wa himfie wo prekesen eya wo hene obu okra ne de ne nyansa ne so ya ne hene otibitinya na wa ye se posi aye se sham ne teni ameka yase wo ye wo ba na wo tie me a drop a wo se wonom na Sahara e ba me sha etimi sa ya de wentantantantantantam so wo ye ba tai wo mama ya wo fie totono ne bisi fie na ya no wo mononom na entumi moa white ne ade no e ma won maduro mo nsabuo pe free ehwo no kono e ya no mo tanya bi e sa ne tie enti no wonya duro bi se ye bibiduro ye etimi sansan ne awohene nkekan ye na etimi bua wonom e ma esudwe ene apomuden so e be fie ho wo ye oba wo de ne ye wo menses e maye period na sam na make ye maye e be se ba wo hunu se basa emoja na ni kura nya fe se pum enye na yi cloth tantan mesra wo ba die numadro na moja ne nanne sa na nyame hyehyɛ no enane e ba sen kama na chese dia pomoden na ede abrawo ne akloto obi wo sebi manu susu na so awie obeyi ni pada to na cloth ne dam mesra wo ba wo eye sa na wo anhwe ya na nsam na ye ka ne se ye ni susu na so ye nim ne ye ka obi wo friend doctor nsam a wo ka ni doctor say ni me menses no cloth nko a mesra wo nyam na wonya fibroid wonya fibroid kra do wetimi fibroid obi o wani danie wo ye wo ba tie me wo de ne ye ne danie ene mama ya na keka nsem bia to wo madwuma mako yeso oba wa ni danie no wonyem no wo ne dade ne ko eti abaya bi soso no wo kopanyi nsia ko mesra wo ya abaya ne akasa asem na to wadwuma nya no kora da hyeso ne suade ne mom ka kire wo ma me se wo mpe Sahara herbal mesha emfa ma no no ne moja sa clot ne ni danie ne nyina afiri ho ema ho etimi eto mienu anopa capsules ne mienu anwumre wo de mesha no ene benom ekuro da wo na say also ono mesha ne nko a eboawo menses no so ono mesha ne nko a eboawo afei Sahara man capsules eno eye memaduro wo ye be ma na wotie mi a wodie ni no kwasam ebi ana wanya na mu yade obetimi anom Sahara eba mesha ene ni G capsules no nemmom se wodie no eye se wo mema hwo no ene wo fom no kwasam be ma ne ntimi nyina so nche eduru mpa so a ukoba ko a no wabre ba ko no kura nso watimi akọ no kura nso nko yiye se sia na ba besia mesra wo be ma tie me pe Sahara man capsules obeyi mienu anopa mienu anwumre fa nsu kan fa nom na hwade wo de adanse ye wo de beba etini ya na ye kasa ye numbers no gu TV no so se ya wo nom ane a wo behunu no wafra ye obu akora wato adro na wie no ne wura fi kwan obefa so obenom no ana se ba bia wo no nya adro ne bi ntwa
Freyen was 0246 0246 348 348 334 334 0246 0246 348 348 334 334 and after 0248 0248 569 569 335 335 0248 0248 569 335 Mama connect us Zahara man no e memedro eti bema bi anya binum a bema de gina so kama wo ye bema na bema so amesro pe bi to na no nom enkoto ba koto miensa to 9 wo benom no bosome wo se bema ne mo pagya kama na wo gina so peme se ponko na wo wa hodwora na ba mama ko nyame nhira wa wiei eye hindi na mdi twato me bre na ye be na wo se me sorry hindi no eye malaria fever ebi a wo de na ye chidi untimi ne di untimi na ade sa na na krokro na chew ni nyina malaria nkra bata ne bia wonya hindi ne bia cap bi siso bu mienu anopa mienu anwumre ku bedi di na edro wani a no bu wo a wonom no hya so odidi a no wagyae eye adwuma no koso anenom wudidi no na san yi malaria ne fi ho wo se wudidi so na wodwonso na etumi aboa wo asikyire yade a hindi kro na wo no ma beboa e na fe wo typhoid fever wo de ne pressure wadro e hindi heba na che se wonya binum a ebetumi aboa kwan sonko eso ba bia ga na ha de ye nro ne bi wo ho bia Ghana I mean kabinye bi drugstore bia bia wo wunya bi nto friend was 0246 0246 348 348 334 and I said 0248 0248 569 335 0248 569 335 nyame esha papa menua ba dasane ye besan ehia biem was Maa Akos please talk to the woman I give her number to me I need her okay the man is more than a killer I'm set God will punish the man I told you mama okay Maa Akos the man is very wicked on also the no okay I say Maa Akos I'm really enjoying your program pa nyame ensha pa so we enjoy please I have a serious okay a serious problem oba ye behwe na ya kani na ma enti babia wo bia no Akoma FM ye wo Kumase askwa ye ne mo no enedi enhwane mu yenua ba Georgina yi a wo free enkran ya ba wo kure nyese ya ye story ne kwa ye jai Georgina da bi ye bepa reporter kan ho ma Georgina ne no akwa akohia ba mai no matena siaka onware no eyempena 12 years ompani biemu a na yahwese ne obayi hwehwe obaye ede amano yentena samso enni kwa se yedi ai batena ebobo ho ne yakwa na emom yahwese wo a wode wasem ye ubenya anu ye nti ba bia wo bia no bomode ya ne bras be se wose etu kwane a ka wo ho yetena mu a driver watwi driver Richie anampokra se Mike ombetuka ba bia wose yekokoye follow up wo story no ona wo case no ni ya ye follow up at the amount ye betena wakopim se ubenya o results ye de biba mu so munya o results the amount ye gusu otu na monti ba bia wo bia no eye sofo bi we kra de sofo ba bi watumi age ukunu sofo ba ma bi watumi age ukunu ene ho niema ni nyina betumi de aba obabu kwasea ba ma bu kwasea ni nyina obetumi aba obi arepu wo ba obi ya oba de wo de akini ankosia ga problem no said ye tie bia no o de ba Akoma mu nsam e wa Akoma FM behwe ne yaka ho asem e de amount say ye police nsam a wa wunu say me police ni eyere ntimi ma police fund de ombedi akire ne nya results e de amount kama ye wo Kumase askwa ye ne mo no e na edi enhwe ne mo say bia wo pesa wo ba na oyire akwan a wa free producer e was 020 39 33 582 020 39 33 582 020 39 33 582 producer Bejo so na ya kire wo kwan ama waba Richmond Herbal Center one wodi akuafo nkuni akuafo seminar no aba tie akuafo seminar no udi dware a wo fibroid da mo ahuro no ene seminar no fa wo fuso no fibroid no etumi enane sanso na ensansa wo dware ya na honam ye ohene wo ba wo fichi kromo enye wo nya akuafo seminar no be ma waye mre ewo empem akuafo
samina no ebeboa we de samina ne dware wi ne nku ne yefasra ebema we de ayefe sisi yade betutu wuti na pa wa fanku ne sa wuti ahotutu yefasra na oredi enso ba yefe contractors carpenters drivers footballers mo ye adwumaden no mo de ne yakuafo mku ene yakuafo samina Angel FM marketing department ubenya bi Samdora and Co Sam and Co Herbal Blazer Herbal one nyina ewo keo Jeff Herbal o mankese Paulina o sapon fiko Herbal one ewo konongo for Richmond Herbal Center de akuafo mku ne akuafo sam number ewo 0249 186845 0249 186845 na any one any komo health alert clinic papa eduje biaka papa ya yade enko na ensan emma biemu wo menses no se kwa de emma biem enso nya wo menopause diabetes no wakwa enko hypertension wakwa enko stroke wakwa enko wo nan ne wo se yetititi no wanum nura akwa hene na enso enko cholesterol dose woni padua ne mu typhoid gonorrhea syphilis ulcer bema your prostrate ya na rediem no na se ehyeso se ya so jas na megu so wonam ya asisi ya de wumpom ena ya na ya wo ya wontim twetwe woni so brew oba white oda na dwa wontumi enna me pacho bra ya bejew bra a health alert clinic se de etie bia no oba wo onumba yebo sansan so wo ya mo na so free health alert clinic yakwa na wo sere sansan ya de no awe etuko apom de adwuma fo papa munim de ena ya adwuma e wo health alert clinic physio massage ultrasound scan ni nyina no yeyo e wo ho ashaman ye ne Queen's Hotel ena edition mu Medina Post Office ye ben First Atlantic Bank asua Crispo City Johnson ye ben Block Factory no for health alert clinic e wo 0242 51 88 93 0242 51 88 93 na yenye so Alaska Star Enterprise obiano miya dwen se original wallpaper de wo pa Alaska ho a na che se minim nya wo kofa Alaska Star Enterprise wallpaper no design ne colors no ejejiram ko to afebo na de tia ne tie emoro chia to studio office or salon barbering shop winya Alaska Star original wallpaper na wo de ayo installers no monkoto bi Alaska na mo benya dwuma wo Kumasi dum Mrs. Anoche Plaza Oben Prudential Plaza no for 055 411 4878 055 411 4878 na ekwaji wo wallpaper papa Dr. Mensa Wonder Dr. Wanda no Dr. Mensa ba clinic papa me penasa no say you just say enhama sa what not na bebuom Dr. Mensa se ka o doctor ni a wakwadere ewo enhama bibidre de sa yade a we ni se nchane a unya wo bia stroke hypertension hepatitis awo asthma enemu sa yade prostate diabetes sisi yade menstrual disorders o sa ye kidney no ene ho atochi ma bro bra Dr. Mensa se bra Kumase kwatwi woni Guinness Depot ena edition Musamek retmem about powder ne de ebisu immune system obane yade refre obano oyare refre manisamek retmem herbal powder shanen so emame na Dr. Mensa wo frɛ no I was 027 1173 551 027 1173-551 and Dr. Mensa wabaje so papa Rocket Clinic Limited ye de pakum capsules aba ye meme droteta hwebe ma wabo da bridge do benada wo de no Jenica 442 wo ba wakosu kumemu no sese de ko ehonye Mr. Wada winya Jenica 442 no akobo na na bi sobuo ven capsules nso boa e ma chese wodwo nso ntentem a onum bi a wayase onum bi prostate no onum bi a beboa medfagin boa ma mogye de frisane ye nipadua ni mo otu asegye wiwi fa namro mu kwesi fom da na dwa wontumi na arthritis ma mu ye adwumade agudifo ma ne meme modie ye medfagin Rocket Clinic Limited ye wokumase alaba babu station ye Nisco School House and the hwani mo fa was 0248 885040 0248 885040 Wanes ni papa no wanu ani Grace Gift prostate cancer enlargement awo enemu saya de fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis typhoid fever malaria and ulcer Grace Gift all Grace Gift Grace Gift all Grace Gift Grace Gift all Grace Gift ya tu yen safro ya sebra Kumase Ohim School Junction Barakasi Road and crying New Achimota Petroleum Bangaro one abem Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services bra near to Yadi Asema 0543 320030 0543 320030 Grace Gift number no friend na aye awia de shize
wono ena ye miti kama ede ama me no kwasem se she's enedie won say niema boa ye tentino po obi obeye nwi papa ede ama konra obebo kate na obeye de wedding engagement bibia na se wo perege asha eye she's hey wo toni nwi afebod ye tia ena etie wo Kumasi Sports Stadium woni Unity Oil ene de hwe mo makeups obeye na kama ede ama medie ena mede esie bomodia ne freshies e was 0249 155 776 0249 155-776. She's a ebeye wunwino. Kama place order. Baby I will be an obe package near the Abreu. Josie fashion a real one no and a ashemata dear kama mediti and your ready made neighbor Josie fashion and sano Josephine our bomb so when he meets me there sports in addition mu Kumasi where ye was sorry Mrs. Se bring ye bebe wo man and tadia won toma was dear wukunu dear oh nini na ma Josie fashion and pempama oh abrochire nye barrier wo fre Josie na wo do style no Emmanuel obepam baby I will be abrochime mu baby a what the bebro fre Josie I was 0243 433 465 0243 433-465. Ayani that's all her back clinic. Akache and yakono. Any yadia de or your specialist. Glaucoma waniso. Eyo wisi eye pressure, eye cataract. Me pacho so BBNI. Bomodiana equa and that's all her back clinic. Yadia na akade. Wabo one son say yanetu. And that's all her back clinic. Woman number near 0540 864 232 0540 864 232 in Kantabora Alhaji Walako Junction one woman wo Kumasi Patase brother man kwada so estate I forgot so no ti region no wo behunu wonom ewo ho enu nti bomodia na ekwo na enu womu ni komo na ya bi number nie mamemo bossa 0243 134535 0243 134535 wo yade huhumu yade wuhuna no wonu munura enko wonu obi aye blood covenant se mojan hanto bran wenyi free wo ma obi abodua wenhunu enye soso brana onane ma wo bi de wo ka no mpese wo betwi a bomode na friend na ya bi wo betwi na ntantem o wagona saman friend na ya bi 0243 134535 0243 134535 nana ya funeral parlor ewo ene yeko sese no me say bia okwa ye waye no opese waye ni attractive and classy winya nana ya funeral parlor silver gold basins bowls na tray ya de adesede ne ma yigumu eni nyina owobi ewo ho a ebema waye no o wobi a beka so we yade wase de osie ne ye anwan de we o ebe ye fe eye drink handkerchief towels and asa cloth ene we here nana ya funeral parlor obeyo bia ma wo engagement no ma yenka ho asem ka silver and gold basins ni tray na abehye wo niema ewo so de a kire no ni nyina nana ya ewo bi ne buafo na nti bomodia wo Kumasi Ashtown nana akwesi kwakos house number ME 118 friend nana ya ewo 0243 389725 0243 389725 Fido quick loan ko na kwaje wodie eno aso wo download the Fido app no e wo Google Play Store within 15 minutes won sabeka wo sika no bosia no e wo mobile money nyina se wo mobile money you know you active wallet no you active now wo Ghana card asa dial star 711 star 5555 hash star 711 star 5555 hash yentwa ye homra ye ba ye be kwa homane so numbers ne ne 03224 98035 03224 98036 and 03224 98037 so wa mwani na ho na wiase mu yentimu kwa abra kwa sorry o na mi si wadam fi do de asem beba mate ntu be ye den wo be ko bi wo se me gina me ko ye den me nko na me se me nko na o si yo adechi no frem se wa ba se ye nko nti medwane me hye to krum ba bi na mafra wi nti me nko na me se me nko o se gina me nko Maa Akos me hunye ye na o de me kunu akɔhye akwasɔre ne mu eno o frem se gina o de mako nti me wura ma wie na me se a okoto anka wa wura ma wie nti wo de me ne hwe ka kwe na wo yete sen o se esom ne de anya kola o ya mompa ye kanya mesem ye mpirichi na me se
ɛna wadamfo na ni agye ho na watwe akwa ho papa jai osigina sofo no so ohia wo na me say oyo ba na be ma na so oyo ba D4 ba na me say okay ohia metambe na so wasebra na omo be wale ama na damfo no oye hwan oye D4 ba so were you prophetess oyo ba na wanyini da no di ni birthday na wo 60 something oya brewa oni ne kunu na ate asore no apostle na D4 ba ya fe no nisi akwa nisi na ne kunu ne de ne kunu de sai ne kunu de apostle and the trust me apostle Noah nto ne yele ni nyina na ate asore no na me ka che me kunu se mase no mo mfa no ntimi nya den na o se ofa ne kasa na bla na o se ohia wo pa na o pressure me tramenti ase na mase sa soro mo mpe na okuna komu no na o se bra na se o kwa wo so do be ka ho na damfo ben kura na abesra me be ya nti o yesa na me o de kwa na akwa asan bra nti ja o bag wo ha ne ko na me ko ye kwa D4 ba ne nchen ya o se me ase be ifo ma me nsi wo biem hey me bag wo ho me nem o se ma ne nka ho kunu ma me ye be ifo nti ma me nko ne nchen biem efie na me kunu wo mu no so ma me nsi ho na ho nye ho asai kura nti me nda sole dem ho ana me si ma enkwala mienu awoya no den ha so gate bia na no ma ye be dada wase munna na nyame de asam ba na se mo anti a na de bebe che na fa koye wowuo na ye ho hwenye ye na sutie na ye nti beda nti okasa ye na me kunu se gina gitum meba abejao nti me kunu ka so ba beja me boto me yem na me gitum nti me kunu ne ye koda asori fie ho 3 days wan ko biem no o se da bi adwuma no di ne mre nti won ko biem nti ye nko na me se papa me de menya na wotwe a me nko biem wo se ko na wotwe ne mpo andu se ne awura me mu na me amhwe de wa me tipen na nkwala ne so mpo de nombe ko mu nia no maka se ma bibi ye na me se da bi me mpo na awura me mu na mofra ne me nko biem na me ka chen se papa ene de wotwe mu tan ye beda dem ha ye wu na de chen akoko sie ye ede ye tena mu 6 years awu mamu miensa esisa na na de bebi wo fia ha nti me de me dan ne apamo me akoto ba bi sa nti me de me nkoda ho biem na me ko se gina me no ya adwun de wo kan na ye no kore enti ene de dafie owu a meyere no me pew me no fu nyina ye beda dan nim na me se me da ase enti manko so lucky na maame ne be pie ho da very day no na me ko se ma gina so won koda so dem ho biem o sa mate o de ne de manenda ha na me se ma me nko biem o o se mate obetumi ada ha wasi ho de nko hokra na wasi wo ebeifo ensi hoda wonye mema ne hu kunu niamem oye bibia ma ne hunum na me yedin manfi no because me ne ma se na da sorry oye beifo ankade ancheme enti me de ma anyi antom to kwa na mtetone enti de ma me kan ye ujitum wotigina onu na ekon oye nyame ni pa yenyentum na me de menim ne meka na me se me de no kura nyame ne me ka cho se me nya de a asori we mekobiem mejai me kunu mkobie na no ma me ansa gina oja so na meja o ya mani bebi anko ya mu sheme in fact na me nyuma nka seye because me be ma na bre pa ya breye na me sinti asori nti uba beja me susuan pa na sa o ma bopo no na me de miminim but ya de asoma me kunu na me si mejai na waja me timi po me ka wie me sera esre wo mo se bia me kunu be ka se agro na medi o muna nanim nti wankasa Sunday no manko me kunu ko ba na ne buafu na o se omo abehhehye no hene na me se omo abehhehye wo hene na wo abehhehye hwan wo hene me kunu wo hene wo kromu amotu wo asori ni mu na me se na wo ne mete wonya me ho ade 13 years me papa hawa adwuma ni wo minim se yesre na yadi eden na ya kumwa 13 years wonya sika koto kenta boode enti sa to hene ma hye to ahode ya hyehye wo ho akoye wo hene do kudi kodi hene wo kuro beso edi hene ye wo mrante ye hene eni ho hene no osidi an ye de bo no so enti me wo hene kuro na ye kosi onu papa first kan koye me ho ade me nti ase na nti ase kina kokoye me ho ade na wobu me kwase apa kwala mienu ba kotena ase a enka miensa
Unya me wade nti me wota nansa no akoye me wade okoto kenta kosi hene unkodi hene wo kuro bia so me ne kundam ho pan yie 3 days no na damfo no kokoro mkototo niema ne nyina edi begu dem ho na me se sa nti da ben ne be so hene no o se gina maame no de asem abo na maame ne se me ntoto kente ne agudie ma nansa no akosi me hene no na mafa ama na ahene ni emma so ana me se ebiam woto wo dia to bi ma ono so Tony no ye wono ne die prophetess ne die no no dia wisu na okache mi kun so obe hehye ne ho te se hima no de ata na chi se maame nti o je ansa na o de nese hene na asoro won ko so hene ya na se. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon. Maa Akos pa chama ka se ko de FM master o de kama de midwife no chen. Yankwe. Maa Akos we ne yaduma ye fondation mo ye duma ko fa yadda da mai fesa mai kanisa a zancen wani rini da bai yau rini cewa kwakuro na wani yi yi na rini a ba nan sa hutu ka kan fesa mai mani musamman ne ya ce min fiber an kula da bai ba sa wajen kula da manin tuni da zuriya bai mani kwaya na ya sore ya da fi ne mu yadda da mi shira mu mai kwano biyu sun da ya mai sha wudi ni bai biya frefre ko ba ku biya ba hau example blocking kamun hau o ba ku biya ya bai so with the tomato the tomato is with you. Yes, you could have been I walk with the doctor for now. They will promote you. Other job on the world who may do if you come up for quarter of a and shall we didn't maybe a free Marco Mira Marco, my name about to my farm, we had about Santa Mr. Mupa. Na mediana kwesi ewu taxi driver mi for Johnson so na ma ku Akoma FM ebeti ya opa ni asori ayeku ya ni o level 100 level 200 level 300 na ma ku se level 300 ya mo sam jemu dia na se o mo ku su university no mo level 300 India asma to mo ma ku na ma ku Bible say ni dia me mai ni o mo ira na Bible na so na saka say yebre no atufo difo beba Marco nya go ya oba we ka o ya atufo difo ni se o tete adofo ntem na ema nso Marco ema biebo oni be ma tena 13 years onye ho ade Marco woto o ye den aboje water Akoma FM nyame enshaw mame fa de twa to di ni ba bia frefre mini aba go si o baba bi mini aba ma papa mini aba example go fi o papa ma mentia o papa mini abada bia me ba na me ka yenya manu mu asemu ano mu fi to kwata me sama too much wo mu yie die ne epo na me papa na mini abema wo frenu aka wa fa ko no kam dibi se ka se ka fa so pa ai wo so so be fe se no nyanya se bia kan kire ye tiefo dia so ye papa ka wo ye kwa ka kwa ka wa mfa ye di kwa se tu na dia to a ye di tu na dia to a ini kwa se ka papa wo ye sa dia said obey can pisa so what you mu die said your ba me ne cheke ni se no ya me you bi o said oba ne kan kwa na tanya no kure na se pisa dia woni na wo asedi se wo ye no se wo ye na wo hwe enkola no so wo ye se mi o pokata ana mama ku se no kan se oba e se papa no so ma me ne se wo fi wo mo a wo mo dia so be hwe enkola na ma mi ni aba mi ko die ma me tia me mo fa so tepi ene na brago atono so akinye ba tanya ne mi tapia Idasimi ni aba papa bi. Nyame ensha papa midin ade Maa Akos na yede akoma mu nsam dwumadie ni nyina ebesi sabrade ebusua pani sami ya champion ayekrado ya wode Akoma sports ade to aso nyi wafidie no mfiri ha koso a na ne yentina yede wase amammo enetie. Feel every taste, never spread.